Hello, me dey grow fine. Wonu muatu, wuntu minidi, wunim ni entira. Ebasa na echra se, yariye ewura woni pedua ni mu. A ni pedua no pese wo kotia yariye no. Na enam se, ahwoni nu a ewo ni pedua ni mu sa. Na enu na ni pedua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mutu, enu nti na wo be ya grow fine herbal tonic. Aye di koko aje, emeni pedua no nyani no to me didi go find herbal sonic wobenya bia to wo pharmacy ni bia ye ton abibiduro se wo pene dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo ni nkwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkratowo yi atum Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma dance na yet me jatina all day. This Akoma dance na yet me jatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it. Eko bebe nkosiri, oham bebe nkosiri. Ayaka bebe nkosiri, oham bebe nkosiri. Disakoma dance na yet me jatina all day. Disakoma dance na yet me jatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me never made it. Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma ejo, me never made it. Come on, Kadi and Kosivi, Asenti and Kosivi, a new brief and Kosivi. Disakoma dance na yet me jatina all day. Disakoma dance na yet me jatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it. I thought I was Nikonwa. Akwa na ebisa. Miss Afuna, the soft ladies. Being from the gentlemen. The baby son now no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your baby, you shall on page my I call can now. I've done up. The man worry robbers and worry. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it. Akoma FM 87.9 Kumasi.
Akoma ejere, niebe medre tumpo, akoma ejere, akoma ejere, akoma ejere, niebe medre tumpo. Isakoma edansiyona yetumi diatina odo. Isakoma edansiyona yetumi diatina odo. Akoma ejere, akoma ejere, akoma ejere, niebe medre tumpo. Akoma Isakoma edansiyona yetumi diatina odo. Isakoma edansiyona yetumi diatina odo. Akoma ejere, akoma ejere, akoma ejere, niebe medre tumpo. Akoma ejere, akoma ejere, akoma ejere, niebe medre tumpo. Eko bebe nkosiri, oham bebe nkosiri. Ayaka bebe nkosiri, oham bebe nkosiri. Isakoma edansiyona yetumi diatina odo. Isakoma edansiyona yetumi diatina odo. Akoma ejere, akoma ejere, akoma ejere. Niebe medre tumpo. Akoma ejere, akoma ejere, akoma ejere. Niebe medre tumpo. Kama mikadi enkosiri, kama mikadi enkosiri. Asenti enkosiri, enubri enkosiri. Isakoma edansiyona yetumi diatina odo. Isakoma edansiyona yetumi diatina odo. Akoma ejere, akoma ejere, akoma ejere. Niebe medre tumpo. Akoma ejere, akoma ejere, akoma ejere. Niebe medre tumpo. I thought I was Nikonwa. I thought Wara Nebisa. Miss Afuna, the soft ladies, me informal soap, the gentlemen. Akoma 87.9 FM na fe Onia TV was say Chrome TV. Akoma mo nsem dwumade no ene bra so yede ebra mo nti madawroma baby a wo bia no ye aso na ye ene efa ema ye ewa akoma mo nsem dwumade no eso hyene so ema me se Free FM 97.5 wonum so ebutu tachiman ya ene wonum ebie mo manager da chehene ene na pamfo wanyankrompon twedi amponto ne bo ase ankasa na onhyira mu nyina enu nti wo a wo hwe me na wo tie me ewo Akoma 87.9 FM no bomodia so ne betena sese da kopem se no miensa ebebo ya yebema yentoso na wo hye ne so ama me se enye TV ena wo behwe no na enye Akoma FM ena wo betie ne dia ene na eye Facebook no nti Facebook eye Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM. Follow yen like a page no comment na share my yen. So na YouTube ye Akoma 879. Akoma 879. Subscribe na emia notification bell no so braswa you get notified. Now I share ama fufro
enso etumi enya bi na wonom ahwe osei krom TV manager dache hene manager ene adwumayefo wo nyina yɛka sɛ twɛdi apo nyame ɔnhyira mo na yɛma wɔn nyinaa so afirihyia pa dache hene enso na adwumayefo ne atiefo yɛamoɔ tɛkyiman yɛma mo nyinaa so afirihyia pa na Nikki Pizza Fan Club GHUK wonom so ɛbɔ yɛn chidom ɛno nti me nua bɛma Pizarro na me nua ba Nikita yɛkyeakyea mo na yɛma mo afirihyia pa na Ezra Fan Club ɛwɔ Hamburg Germany Mrs. Buadu ɛyɛ presido mame onyame enhyira yɛtwa pruse ɛnɛ awie yi papa edin a metrase a wode bɛfrɛ me ɛyɛ Marcos Akoma mu nsɛm ɛwɔ Akoma 87.9 FM na ne kua koko ɛwɔ ha Evangelist Samuel Mensa sanso ɛna Pastor Julius Naba Sikapa ɛwɔ fie ha Ishmael Heward ɛbɔ mi chidom ne adontene sɛ producer Belucci ɛna sabrɛ wɔde yɛn ɛkɔ social media ɛno nti bɔmmɔden asɛ wɔ ne yɛn ɛbɛtera Anra yɛde nkɔmmɔ bi wɔ fie ha na wotumi hu ne sɛ na asɛm bi yɛ nkurɔfoɔ ahyi wotumi hu sɛ na nsɛm bi te nkurɔfoɔ akoma wotumi hu sɛ na nsɛm bi a yɛ kwasiabuo enipa binom ahyɛ da afa ato yɛn ho soɔ sɛ kwasiabuo no ankasa ɛna wɔnom ɛbɛbuo ɛma ebu mɛma ɛmama nso ebu ɛma kwasia na deɛ mmemmenti bi da koraa ɛne sɛ bɛrima besiaba ebegyina wɔ aka sɛ ɔbaa ɛmmɔ makɔhoma ɛntumi ne n'agyae mentumi ne wo ntena bio adɛnti sansa wo nsande me adidi sika ɛnyɛ sɛ bɛrima no koraa no ama wɔbaa no sika bi dwetire bi no ɔde yɛ adwuma ɛne ɔbaa no de yɛ adwuma na bɛrima yi kyɛ sɛ n'adwuma aba bɛsɛeɛ ɛna wɔbaa no bɔ n'atirimɔden no ɛnyɛ saa wei koraa deɛ phone so video call yɛ bi ɛne pictures yɛ ɛna maa ne hunu no na kyɛ sɛ wɔn ne na ne nam TikTok a na wɔn hyia wɔn ho ɔsɔfoɔ ne kwantuni a wɔyɛ adwuma wɔ Saudi bro ɔmɛbrɛ efie kakra bu mu nie wɔ bi send ne picture ɛne ne video de kyerɛ akua de WhatsApp no na yɛhwɛ me se ne nsantam nyinaa porɔ ne nsantam nyinaa porɔ se da ne da nyinaa ne nsa da nsuom na ɔkɔyɛ adwuma wɔbia ne baabi obɛhyia ne dɔ wɔ TikTok obi hyia ne deɛ wɔ Facebook obi hyia ne deɛ wɔ YouTube obi hyia ne deɛ ɛwɔ bɔɔla so ɔkɔ bɔɔla na wɔhyia ne deɛ obi hyia ne deɛ asɔre dan obi ayi ase obi wadi ase obi bebia abedinto ase birthday ase ebi kɔ club ebi kɔ soloku ase wɔhwɛ sɛ deɛ wɔbɛyi wɔtwi soloku no osi him ne sisi ɔso ɔbɛyɛ adeɛ na wɔanya kunu so ahunu enti kanhyɛ da ha adwen saa sister la hyia ne deɛ wɔ TikTok nkanhyɛ da ha adwen saa ebi ahyia wɔ hɔ ma sɛ ɔmo da so wade ama wade no asɔ na mmom wobi deɛ wrong number na afa me fra so be se the fra wodi design and a fire na a prophet Isaac bio bo sheba de kire say wode na sofodie no ene ne kokon no ena wode si ho ene ma no ena won obo won mo todwe na waji won sika because ono asusu se ne ho ofe na masa wone sofo maame bi na amaka abomuo no so woyɛ sofo maame o so onye sofo maame o wone no na amaka abomu no papa wuwo ben jiji nkrofo di gombo brasu sika jijidi na wuwo ben wo yade eben na me ka kyerɛ ye bɛkɔ hɔ na ye ne no ye bɛfrɛ ne ne
Your first of all, my so ne. Na your friend lawyer ne. Because we do Crawford ya. Na so we die. Ebebu kanesim. We do Crawford ya na so se wan se am fast le sika famre no. Ye di ne be gina court. Eno ye lawyer bi ti ya eno no afre ye. And was this is criminal case. This is coming. It's a final romance scam. Romance scam. Romance scam. Yes, Anna, lawyer can ye. Romance scam. Where you romance scam? Eti Yasamo. Eti yachine ye. Eti right from here. Yakwakwa ye case edi ato nye de ne phone edi ama police for. Yabacho wo trike to asadwe. Awu gira ho yefe ena me ho fe ena me ho fe. Ma wade ntem wa gane wo kire kire. Hwe ne wo kire kire. A boy. And you didn't phone better so hunu no. Wo bubia. Wo bubia. Wo baby a waji usika die. Wo baby a waji usika die bia. Bra forward. Wada mo. Bra forward. Wo sofo a woni wo besi mpasu kisie. Mu kisie. Na no. Ti asheme. Nya watchre wo maame no papa wu yadufo ni ne to so ye be wo so maame no papa wu anase wo maame no papa te ase no obo wo ma wuto adana munyam hu ni pasa mo sai asofo papa bidin mode ya no sai asofo papa bidin asofo papa bi wona wo ye adwuma se de se mode ya no sai wo no mudin ye kan na asofo wo ye sofo wo ye nyame nipa. Yes, here was Manfred and you were Godfred. You were dear nipa no afre man and I were dear nyame friend your friend was Godfred. I am here. Ya me pesika de ayakom ayi bronya komache de akomenyanka ene nwisi ane akurafo na yenya so enhyira ye wode ba ye na nya so enhyira. Na azafo ogidi kwa wai ogidi kwa de ne ho yie mu benya so no me be me na mame nsan ma wo akwaba mame ma wakwaba biem mame me je so a e de nyame ase se enen so opade no ama ade pa bi achi ye ne ye wa hodi mu na ye nyina ye tumi ahia na ma aboso ba na meja pai ene de ye tachene kakra bi ni ase aba because that ye da ye nim no eso na eno so ye china na wotwe nti enepa ho a we have only I think 7 days no kra no excluding 2 days not just say we have only 5 days me da no kwasi ada no ye mfa madwuma ti not just say ye yinu free mu na enepa ho a we have only 5 days nti eni abre pa because yes yammo na yesese anwa na yesese ntoma na yesese mackerel right yesese mackerel no so eka ho a na chese baby a ye nenam no na ye nenam be 100,000 and so say ye wo 25,000 and no and ye wo na chese ye nyanko baby a we have a long way to go. If we can do it better, not just say we have a long way today, and we have only 5 days to raise sa amount. No, Sabaya, ye bet to me, aye Akoma chedie no, aman aso any, na so nyame any. Shannon song, senipa mienu, and a koba for dear. And we have 4 mienu, and a bar for dear, Cain, any Abel. Cain any Abel nanso ewi ase no na Abel afode aso nyame ani Cain de enru nyame anim
ma wɔde ho yaw ɛne ahoɔyɛ a ɛde kokum ne nua ɛma onya ho nsunsuansoɔ yɛbɛyɛ nanso sɛ bɛyɛ a yɛbɛyɛ ma no so nyame ani ne yɛtumi anya ho nhyira ɛno ɛna ama yɛn ani abere nti yɛbɛba so na mmom sɛ wohwɛ me wɔ Facebook sɛ wohwɛ me wɔ YouTube sɛ wotie me ɛwɔ radio so ɛnyɛ me ɛnyɛ kua ɛnyɛ team no ɛnyɛ akoma adwumayɛfoɔ ɛna yɛagye akɔdie anyɛ hwee koraa no yɛdeɛ yɛbɛtua yɛ ka yɛbɛnya kakra ɛde akɔtɔ akokɔ baako bi akum na yɛn nso yɛdeɛ kakra yɛbɛtumi ayɛ ɛntumi nso wɔ biara so nipa no dɔɔso kunafoɔ no dɔɔso na ano yɛde video no kyerɛ wo ɛnra ɛna na meka sɛ nyanka orphanage home bi a ɛwɔ ɔmo nso ɔmo wɔbɛkɔ a menim ɔmo deɛ menim ano sɛ menya WhatsApp message a mekɔhwɛ na ɔmo nso ɔmo yɛ nyanka fie bi a ɔmo wɔbɛkɔ na ɔmo bisa yɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛtumi aba ana kɔpem sɛ menya ɛma wɔn emuayɛ bia sanse me ne me ho sɛ nka mehunu baabi a mekɔ a na mehunu sɛ mommra na mentumi nka nkyɛn mo so mommra ne bɛwi akyire no na mentumi anye bibia mfa ma wɔn a wɔn fa aka ɛna de nkora no efiri bɛkɔ ɛba hadwen enti no enipa dodoɔ no a ani ɛhwɛ yɛn ebi ani da yɛ so paa sanse wɔn nim ni a ɛyɛ yɛtumi ɛyɛ ti sɛ yɛbɛtumi ayɛ ma no akɔ nkan a yɛhia wɔn mo a yɛhia dɔfoɔ nyinaa mo a yɛhia wɔ bibia ankrankran bia support efiri ɛnɛ ɛde ekosi ukuada because 24th no esi ukuada sabri wo a wo 100 cedis 200 cedis 300,000 odi 2,000 ukra wo de yɛ check to say ɛnɛ nia enra obi ma yɛ check oni pakro na ɔde check no ban no ɔbɛtina dwamu a yɛbɛma mo ahu sɛ onie na hwan ene betumi edi nanamo akyi hwan ne betumi agye ne nhyira no a ɛnɛ wɔno nso ɛgye ne bi waboa yɛ papaapa yie ɛnura me frɛ no a wamfa enim sɛ no enti na me frɛ no ada na sɛ ma akɔ nso ha adwene ɛwɔ sɛ me frɛ na me da wase esan sɛ nea wayɛ no ɛyɛ yɛn ɛfɛ na ɛboro so ɛde ɛma yɛn yɛde to w'anim deɛ na nso so na yɛni nna ne sei na nso wayɛ ama na aboro yɛ adwene nti aseɛ so ɛno nti o sɛ accident fa wo deɛ bra na memo within before kra me beba no na yenuanom bi ɛde wɔnom de aba na yɛwura mu a na mabɔ sɛ bɛyɛ so ɔmo wɔ TV a ɔmo betumi ɔmo hwɛ ɔmo de no wɔ TV a ɔmo betumi ehunu sɛ mabɔ ɔmo de na ɔmo nso ate ebi nso ɛwɔ Facebook ebi hwɛ yɛ wɔ Facebook abrochirefo no ebi hwɛ wɔ Facebook nti no ɛno nso yɛbɛ mu a ne yɛagye brɛ yɛaka mo asɛm no na mabobɔ no nyinaa kama ɛde ama mo ɛno nti brɛ a yɛkɛn wotie yɛ radio wohwɛ yɛ TikTok anaa wohwɛ yɛ wɔ YouTube anaa Facebook a wobɛtumi de wodeɛ no aba ɛwɔ 0245 301462 0245 301462 0530507849 0530507849 and 0245 301462 enti na won so wode abafa wodi mbra na fe yakoso mame okay mame nikai na mema menua be makwa ba be me na mema wakwa ba biem mame meje wo so na apomote sai nyame adom na so we nyame atom me ho ye enra na wona ye mote sai na na ye mo ye kama pa bibia ye kama okay enra ye ne o sister edi nkomo e wo Saudi na ye ne won so wotwetwe nkomo kakra eno nti sabre yi de na bebisa wo se wadawroma enra sembe na mode beda ne ye patcho me da se o ma mesa akwanya we
And you know, I'm the bed die Akoma FM say maybe I no Isaac Ebumenya ba because ya Genesika. Ewi achire no. Omo nsem kana enkoyi. Na anye bibia so na die sunsun nsem. E won penifo so e kan bia ewu mu. Na me de beda mo se mo ba ka bia ma menua ba na watimi Genesika free be ma nsem. Woni bia anim. Se wunim asemunimu na wunia ba no abo mu no enra ye ne no edi enkomo enti ekwan be so ena wo fa so ehia wunia ba no na ekwa be so so wo fa so awobu ne fa so Genesika enra me ba e bedi enkomo bebre na kwa wo fa so hia menua ba no hia na wo TikTok na TikTok so no comfort me ba ho be ka so yesofo obi a timi ba be ka so yesofo nyina nse wo prayer topic be mienu bi eti menua ba no so kogina TikTok na se kasa ase a o chese o life no so bi ba on ye kola on free nti o wie na na most times no ya so of your court life so a ye won komobu wa na ye private matter e bia no ko kan wo nipadom ma bia na de nim guase ade aba eti menua ba no so enkomodie mu no o yi sofo ne number ko chate sofo no se de be ya obeboa no won pai bokwa so mo no abochifo no most times no timi di be 10 years ko no won kwa so da se de be onu se onu oyesofo no de one ne be bon pai nti wode ne ko ka ne WhatsApp group ho ti ne WhatsApp group mo bo bon pai na ya abranti efe na Isaac adi passem to menua ba na nim se opese one ne yede etu anamon nti anamon tu ni mu no ni 3 days na sika sem start say yede bem se me ko graduation na wasane ne 1000 Ghana meanwhile no sika wasane ba ne nyina no oni kan frame mo oni say bia me send Akoma me boy ebe de obe frame say o menu pani send sika enfa nkomo obi no fa sika ne nyede embe no okay ti omo block yo mo ho no a omo nkasa biem no hello prophet Nsem wo be ka ka myself. Hello, Prophet Christ Asumdwe Nkawo. Hello, Difo. Prophet Isaac B. Prophet Yakatimi o. Oh, was so ye deliverance. And to the catcher is what on with deliverance, no. Na this matter pa because a matter we kon deliverance be anywhere will deliver be. Deliverance bia ni ho ye be yi fefefe ano wanu a wodi preach ye nkwa eti eba ni sana kwase aboa ye de abem hello wodi Prophet Isaac oh hello Prophet Isaac But I'm thinking me see myself. Now prophet na what to say you Yami adum ba so me see myself me that's prophet we dey ma me break akra na abesie no na me bre na twam wadama why but they be na nkomo no nkomo nya nkomo bia wo die tie me nkomo no me pa che wo ye nua ba bia ye friend no Stella adwoa Stella wo Saudi na adwoa de ato ye nim se wo hu wa TikTok na wo preach ya na ja wo ba so bie na woni wo didi nkomo a nti akire na afa abeye personal na wo de passam to nanim na mokasa kama afa be wi akire no wo se wo ntume ne ntena biem na ontene ho ase ntina me say me do fear mo say me tike mo patinga ka na prophet uni mo be ya make na asem ya uni me ba time me pant me do fear no ma fe oni akasa wada ma any prophet sika kra na we de nyame ni pausa asumdwie ne nyina mo preach asumdwie onti ne we nya asumdwie mu a to adawro man ka si ya ye wia no ato akwantwie no so ode enka wusi kakra ma ye di nkomo yi a ye wia na nko ato aso ama me that we patinga ka mi ti me do be am ko ka so na menti dede wo ba bia yi oh me tike mo wo me ni me tike da bi mi hu se we ye phone so nti anya me fa mo bi na ne nkasa na oh there be send you do betimi say oye so we na me tike mo na me ti na ma fe nti betimi apase ama wo mo ti me ti na ma fe wa me pa cho bedru betam ben
Me driving or Nipana or driving, said they do. Na me But pacho I'm there 2 hours. Stella ni sika bi abedi ho. Anything I'm saying, I'm saying, I'm saying, what dia ane da bi ni sika bi abedi ho. Ni sika bi amedi ni wose Martin ni sika bi. Ni sika medi ho. Na me mfrɛ. What's ni sika medi ho se waje ni sika di. Nti ni sika ndi ye. Ni sika wo me ho, aye nyina ye de aye ade. Ni sika wo me ho, me sika wo. Nti ma me si na me mfrɛ. Oh, I see. Now graduation fee no 10,000 I know na with the idea man. Now ko graduate the bar na say wo ankasa. Graduation fee then. Anything I'm saying, I'm saying, I'm saying. Oh man, graduation fee be our. Okay, and so the one more graduation fee mate. Na sika wa de bra na ye sen because me will be evidence wa. Me take mu. Just sika na kaka kire me. Asha se was send this saying to the bobo ne sa obi. Hello. Me pa cha onyu onu awa the phone am obi. Okay. All right. Me what the man will be na me hune because untumi mfa ma hoho e wo kai mu so woni obi nkasa enya possible. The voice am wo ha no. Asem me the amana me difference wom. Waje. Okay. All right. Then you know but first one no de na you no a. First one no kran me take us an clear say no. See so on voice recording I mean you pa me ne kasa HS anti bia but why first one you no. So recording way menko. Hello. Yeah, hello. Me pacho Isaac name. Mo fẹ́ mi me pikin mi si amefẹ́ mo. Enye sa ni we bi nkomo. So ya brena o person. Bre say dey o fa na minya time ma o. Minya time ma bla bo mi ti me ya de wa fle mi so o ni mi nkomo so be fle me. E na wa fle mi ti me fle me back. Enti minya go tre na mi ti na me fle mo. De ni nko ewe. Bema na wadawro ma wo de ka no krepa che me eye prophet na so wo nkomo na ye di no nkomo na ye di no enye ke mu nkomo ma mi ti na me mfrɛ sanka wutumi che me se bia ye kwa adu na ye da ye no nkomo na te ena me ti me da tro me no nkomo ana te me ni obi an nkomo ma mi sa me so ka se me tu bia ma we be ye ode. Baby, I'm interested. Me, no this and community here. You see, I'm a friend. It won't me and mammy time I will bedroom because she had the bread. And you will be a more from it 30 minutes. It be a bedroom and not a moment from me. 2 hours time, my friend. 2 hours time, more conquer a quemo. I mean, come to a crown, but I'm a quack after a coffee. Mammy, I'm a friend. Edda when him, media, so free a crown never, Edda when him. When I saw you, so my recording now, baby, so I was saying, ya, and that when you know, Mono, a higher on your TV, into my control, and your lady, no, report. Now, voice, you know. Okay, my first of my men, says of my men number, no, what would you about Modiana, a friend, mammy, and what's it which year, Nena, one. I done the fair no me recording no. Kasa we ya me meti. You difference wom. Say be on one of changing the voice and dia mentimi nkyere. And as we should say what the phone number na kora. Because sika no kora no e bi kosi na kora no kora so. Oh, then it be impossible. Omo na ne no e di enkomo and na definitely enra no obi beti aka kire no say ni say. It would ya yema no the benefit of the doubt. It's no, it's say yeah man the benefit of the doubt. Na enkomo ben na uni ni dia. O record ye na okay, sorry. Na Ishmael. Me pacho ma Dr. Emra enti yate waso na mkwan so. Wokon kran. Okoya asore kakra. Enti no wana bunke oba. Enti say ya ntumi a friend na ebe friend china. We asem ko na we ye die. Wontumi ntu kwan da bi asa. Me da say. Doctor, na promote say. Me adomo ne so ache. What the na che. Eno doctor share that no one fa me ko yi.
Ofre. Bebre. Okay. Doctor, me from Bebre. What's Okay. that pa? When my Corinthian me friend was my me friend me fa. Oh. Doctor, answer na obey start here no. There you be can say nyame nshira. Amen. In fact, me with the incommodie, but I wasn't expecting the Say TV so. And the area back. Doctor person you na say we you fumo na say walk. So nyame nshira. Amen. Even no I. That's it. Sorry. Hey, you grow fine mo do papa. Doctor Beku. Yo wako Okay, my chia no tie for. All right. Sabe Dr. Grofa Trust simaka kra bi fati opom din wasem. Grofa mo yadru a din yakase koko. Eni yadru e friend design to xylem and afraye Grofa mo yadru no. Aye mo yadru sonko obi obenu bia wa dansi po di fedre ho. Adansi ndi bibiri obi si na ni su biri no. Onum Grofa mo yadru no and ni su biri no ekọ. Obi si wo ho a na ne nsa ne na yetitiriti. Onum Grofa mo yadru on tibie. Obi so na ntika kra bi na Akoma bo ni periperi. Omu ana ne yemahye no. Onum Grofa mo yadru no nyame adom bibia kokama. Obi sa ho yaw. Hunam nyina ye ne ya ne to ase twetwe no. Na poso nyina ye ne ya. Onum Grofa mo yadru no nyame adom ejai. Obi se dru anadwo a sede be ye obeda. Ontimi na omini koto ha na omina beto ha. Onum Grofa mo yadru no ani kasem ewom ni se ade achi a gisi be boni prum nyane no ansa na osore. Sa de tie obi se aduane siwo a wode ni nsa be wom sa ontimi ni di. Onum Grofa mo yadru no enne odi saji ntumo. Obi se mpompo ebono na epai onum Grofa mo yadru no mpompo ni nyina ahwete. Obi se odware wi a gisi okopa afe na odi adwene ho. Ene onum Grofa mo yadru no ahohene ni nyina ekọ. Obi se wanum Grofa mo yadru no na onim se wiase a ade bi we frɛ na tenka. Kopi bi se onum Grofa mo yadru no na kɔ frɛ na tenka bae. Nti na de wo se atenka ho ed. Na ne de betwam a ma Grofa enso to. Wobɛkɔ dress obia na bi si ho. Na abɛhwɛ oba bia bagem na Grofa hyem no ɛyɛ menstrual disorders. Nsɛbo mu haw. Nokwa. Die mfie du no nti mu ni nsa onum Grofa mo yadru na ba bedru. Die ba na ɔte yaw ene yaw na twam yɛ ntibiem enam Grofa mo yadru nti. Die ba na eba tot ene ba ɔkyerɛ na etwa na nsa na aba obi die ba na ɔtwe obi die na ɔtwe miru onum Grofa mo yadru no osome ne so a na ɔtwe num eba nanso straight bia ntwa na bibia yɛ fine. Obi die ba yisi esoa ne ko hospital ko woni pa ne efise moja ne ntwa. Onum Grofa mo yadru no ene time ne so ya na no atwa pen say de bibia yɛ kama. De oso wa yɛ family planning na wie a fe de ko tire ho ase no fe de moja ne so omma. Onum Grofa mo yadru no aba bedru. Obi si no wa pe ba che no ba no a otie Grofa no Dr. Grofa ka kire ne say nyankopon a mo oba bi abonini enso wa hwe yi a o mensi nti awo betimi abo. Pa okope Grofa no ye enne e badane na so adanse aba. Eno nti ne so to Grofa mo yadru no na be ka adansefo no ho. Eno nti se o tie radio no a je number no wo hwe TV ni so a be se ya fa phone twa be fra TV no se de be ya okọ pharmacy a ombre. Grofa number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 said the ekano obi timi busa se doctor me ho na me nsa de me nan ya etitiriti me num Grofa mo yadru no ejai na die na de sa o ha we ba ubusa doctor bia sa question we a be ka chewa na se ya na sra de bone na efre de cholesterol no wa fum awura mu no wura mu no so akohye ntini bi efre ne artery saa intini artery ni die ni kwan se bibia fam ka emoja ni padua na no awie no de ama Akoma no se on pompemra no intina edi kan fam ne efre ne artery ne se emoja ekoi ni ono kwa na ekọ wodi nuane e wodi di papa na wo mu ne efre ne nutrients enfraba papa na ahome no de ni padua na twetwe na efre ne oxygen no na efre emoja yi apompia ko ni padua na kwa nyina mani padua na grow fine mi anyo wadom na srade efum ko rewura scientist mu a emma emoja ne ntibi ni apro sane e wo ni padua no ye ntini no so eye nketenkete nti buchisi a e do how neighbor
nti nsɛnkyerɛnne a ɛkyerɛw sɛ wode asɛm ato nipadua no so anaa ɔhaw aba nipadua no so no ɛne sɛ bɛma wo nsa ne wo nan ɛyɛ otitiritii ɛba saa mɛntena ho kɔpepɛ growth amagyeduro no ɛnyɛ saa ne sradeɛ taa ntiri mu kyɛ a ɛbɛyɛ yare kɛse ɛfrɛ no atherosclerosis Yes. ɛduru saa berɛ di a na ayɛ den ɛfiri sɛ oxygen no ɛntumi nnu w'adwene mu ntɛm adwene no so wɔne saa oxygen na ɛdi dwuma nti wɔanya ne ntɛm a deɛ kɔbaa no sɛ adwene ne cells no starte sɛ ɛwu nti deɛ so w'ani deɛ so w'ano deɛ so wo nsa deɛ so wo nan ɛwu a na asɛm kɛseɛ aba pressure tumi bɛto w'ani so ɛfiri sɛ afei de akoma no wɔde ahoɔden foforɔ na ɛpia mogya no growth amagyeduro no obia no tumi kyea wo nsa dompe no nwui so na da ho wontumi mpagya ɛna obi tia fam a ɔsɛ ase wɔtia fam so obi da anadwo a ɔsɛ asogya agu ne ho hyehye no growth amagyeduro no sɛ de bɛbɛboa ama onipadua no ayɛ kama obi so ɔtra faako kyɛ anaa ogyina faako kyɛ a na ne nan ase pagyapagya obi koraa de ɔso ntumi nsi ne tiri ase sɛ ɔsi ne tiri ase a ase n'ani ɛyi ato fam ne ti fa ɛredwane ga ne tiri yɛsi growth amagyeduro no yɛ saa ne sradeɛ no ɛforo wo soro kɔduru w'adwene mu ntim na ntiri no a ɛwɔ w'adwene no pae a dɔktafoɔ sɛ woanya stroke agya wo koraa no sɛ ako ato hɔ na saa berɛ a wotumi kɔba ɛna ɛte sɛn na yareɛ ako ato hɔ adɔktafoɔ kyerɛ sɛ wɔn a wɔnyɛ stroke no emu 80% wɔn de free pressure na ɛba na saa pressure foɔ esu na wɔn nsa na wɔn nan ɛyɛ otitiritii growth amagyeduro no ansa na dabɔne naba yɛde yɛn akɔkɔ ɛne aduro ɛfrɛ no xylem ɛna afra yɛ growth amagyeduro no xylem no ɛboa yi sradeɛ firi nipadua no mu no ɛkɔkɔɔ ne so boa ama mogya no adi afusa no yie na no ne aduro a wɔnom a ɛyɛ ɔyareɛ no na ɛsan siesie nipadua no kama ɛno nti ne ato aduro no din grow fine nyini kama nyini fɛfɛɛfɛ nyini ne saa bere a wɔde wɔn ahoɔden nyinaa ɛpɛ sika yi nkɔtɔ mmerɛ bi maa nsa mfa sika nyinaa nkɔtɔ nnuro papa ahoɔden ɛyɛ asɛbsɛbɛ onum growth amagyeduro no a ɛbɛboa wo yɛwɔ anti-aging properties wɔ growth mu ɛno tena anom a mmerɛ biara ma wɔlɔko young onum growth amagyeduro no a ɛsiesie wo ma nipadua no yɛ kama nti sɛ wo nso w'ani so biriw woyɛ adwuma wɔ awia so woyɛ adwuma wɔ gya ho wo nsa no wo nan yɛ otitiritii wapɔ so nyinaa yɛ ɔya ɛduru anadwo a wontumi nna a growth amagyeduro no mpɔmpɔ ɛbɔ wo na ɛpae ɛbɔ tiri mu a ɛde wuo ɛna ɛba yɛnua ma menstrual disorders ɛduro yi nti mato yɛdin Dr. Menses deɛ mfie du no mu ne nsa ɛna aba bɛduro deɛ ba a wɔte yaw no yɛnte biem deɛ ɛyi clot ɛna yɛnte biem yɛ maame no ɔmo to ase twetwe yɛn ɛna nyame de dom nyinaa agyae wɔyɛ family planning na wie na Menses no so wɔ ma a growth amagyeduro no wɔnkɔ frɛ ne mmra woyɛ bɛrima so ɛyɛ ka kyerɛ so bɛrima no nyɛ dompe ne hyɛm ɛyɛ ntinintini ɛna mogya fam growth amagyeduro no sɛ de bɛyɛ mogya bɛtumi afa wo ntini mu yie mogya fa ntini mu a ɛtumi ma bɛrima sɔre gyina so wonu growth amagyeduro no a biribiara bɛyɛ kama baabi ɛtɔ aduro biara wobɛnya growth amagyeduro no bi atɔ sɛ yɛ pharmacy herbal drugstores yɛn ankasa so wɔ cars nam a ɛtɔ aduro no wohyia kaa no ato bi na mmom wɔ Asante region ha na wopɛ nnuro no bi atu atɔ ho a nhyerɛ wɔ akɔ PFA pharmacy Watafoni road Missy Heba omrom Angelos omrom Pidank omrom Colin Austin Brezabrekwa okewo Tinata Sofolai Pure Liver Buakwa have me wa asafo Polifa Obeyabi that pharmacy asafo Yimfie Saxeba Patase Blockhouse and then they so Patase wa Costa Pharmacy Pampaso Yellow and Orange wa Mukum Smart Heba Obuase and cry for Muko Kanshi Drug Lane Kinswalk Heba Tinatet the Nabuache Angel Ruta Repass Halos Omina go fine Asama Foko Ekus Pharmacy House of Drug Vidama Nkoko Hillside on a Fred Isaac Drugstore Sunyai Kapeba Muse Greenlight Benya go fine Tichima Ebido Depot Brekum Dr. Clemento Obenya go fine or main station ho Takwani Pistia was a bidofie Bogo so unique eba go fine or Takwa the crisis the answer on a Fred Apagin Krakra Kofodia Obenya or Gabson Pharmacy wa Obroni and 1,000 pharmacy Tamale Pike Gombila Baby a to and grow Baby a utie me free Baby a me free bia Bobra Drugstore Pharmacy shop also pay go farm Magedroni biato Iya no go farm Magedrona AGN you can't go fine and so I just want to say it makes you grow fine. Yeah, me inshallah, doctor. Into Bomodia, never Dr. Grow Fine CCR 0244 596532
0244596532 obi biada ehia grow fine emojadro yi ebi na bronyan atumi akoyie atumi adidi wabra yensuro ho kura aha eye Akoma 87.9 FM na fe Onia TV Osei Chrome TV Akoma mu nsem dwumadie no eno na wo hwe na fe wutie no na one abrantie no nkomodie no aye ready okay say mu recording no mu aye ready na chese mabo modia na mode atum amaye na etiefo eno manfo nso etumi etie de ekoso no bi na sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛhwɛ me yɛ bia nanso abranteɛ yi sɛ ɔpɛ sɛ oduru ti 2 hours time na yɛbɛhwɛ 2 hours no na yɛwɔ ha yɛni ha kwan bia so yɛbɛfrɛ no yɛbɛfrɛ no na mmom messages aba obi say he is not a pastor okay obi say the way pastor is talking crash shows that he is not normal obi messaging so the aba no was say the pastor is not normal and also a nipa for message ya ode aba na yebesan aba so because na enra lady no kasa no oka say sofo maame bi abrante ekire say wo ye no sofo maame wone no omum ye nsa gina so na wo mo eye conference call na yehu sofo maame nso mfoni e wo video nim ebra wo call fie na wo se okwa han no so emu enti oye maame gina ntamo de na yebehwe se ye no ono nso ebedi nkomo esan se de tie bia no e wo se ye nua bɛn ne nsa eka ne sika se enyu ono nko esika na wode ye ya ne chefe wo mu no enya nto enya ntua fa na de ma no na wo nwene ne ho because wuntumi nse ne pe na wonye gine sika ne na wonwie meka nkyere ne se wo mmom akohoma biem ntime ne wagya kye se ne tie na wodi di nsem hunu wani da ho pa na mate bie engongo ai be ma wo no beka kire wo ba se mo se won sende me yedi sika biem nti me ntime ne won tena bie ode we di oba no na eware be ma no se de we di oba na eware be ma no oba no ware adane we na adane nti chese we no untua de a ene ye jao na miska nkwa handan ode amount ma miska na me fa nkwa store ode amount na miska nkwa ye graduation ode amount ma me adi sika wa sende ode amount nti we no no we kura de anka adane fefe kama enti se no oba na ko ho na wonyi ni nti be manager no sofo ya baba ho na akua sofo afri hunhu ni mu aba ho na mu sofo afri hunhu mu aba ho na mu asem na eni susu sasa na sofo a se akonhomabo no ana de o ma ko ma no waja na no monti bi da oba ne mo be ma na ko na so obi mo bi akoma me say so obi mo akoma e jara no monti bi da dabi na me nti bi da monti bi da ma tekra no aye oba na be ma do nyini pa be ma no oba me bora ko na be ma do nyini pa be na fere o me de ne say in say bi a bema no woma ware na omoche na ibi a bema no ye adwuma wama oba ne sika ebi ama me fa ye adwuma na yemienu obi a no adwuma se ye betumi aba ho kire betumi aba na ebi a bema na adwuma abesei no oba ne ye se menyi sika ye different eno de we we nya adwuma se akua we nya adwuma se ya ye fe TikTok ni ye ya na ye hu personal na no me hu personal na ma nja ma akwa TikTok de am ma ko ma o sa no de no ma na be me di I obey di be me ska ni no no san ko mo we de etu ntwa da se yanti yanti yan wan se in relationship ye nyina ye boa ye ho de bobra na ye ne se asa oba de na there are situations are on the air because that man kase oba mo na comment nti I am one I am so me wan wa che say no
mo pese be ma mo akoma ba be ma so pese oba mo akoma ende mo ma sese say na say ye be to ye kire wo no ma ye ma na ebo da bi ye be to ye na say me ma na bo and me say eno wrong na say abrabo ana mo mienu mo hia na mo bo abo ma hia wa ye fa na mo bo ba na be ma hia na mo bo e no mo bo na say so be ma na ye akoma sabra ne fi da bi e na ye nyina fa ko ya ye nyina kwan ya oba no ye nyina kwan ya oba no ni ya wo ka tre be ma na say say na what ye dia now me ni ha uni ha trust our relationship unso de ehia ma go me nya we mu de nkwa na make person o I'm talking about a man position generally we mu dia no na make that position na margin say asa just a be ma spend me on won and I make just say ya nsua bia e da ne ba we are headed towards some ya mo akọhuma nti wo u da na me say a man forget am say I won assess how try me na I say I be for talking about akọhuma no you carry no akọhuma you carry no cause already mama but akọhuma na me you carry no no so ya say na nya mo problem am dey na worry me wase me mo akọhuma eti de bia me na me so dia me mo na akọhuma na ke so be di no, I'm not talking about say when I do back what I'm trying to say me person I man from adwum say me ko fa no me won't be hwani akwa sa won't be sa yin fru ho we have come together to live a life. To live. As a media say, Bearman and Nadia, media men, and as a Bearman necessary, you want to be Nadia. I am at the camp. Obi say, or the Nereka, other the school fees. As soon as go to Wanyas can go to you're totally wrong. And crying, what does it? And the question, the question of many people say, I've done a nipple religion collaborate. No back of your school fees. Say, oh, no, I mentality be I said, what you do that so be say. Bema want to be chamber the meanwhile, what to be that? And you also say also to mo come to my job. Maybe any say. And you Shabama Pastor Julius. This is different. And I'm just saying, let's forget about sorry, but generally, a man with position there, it is wrong. That is emphatically what I'm trying to say. I'm not talking about I'm talking about generally speaking, the position of a woman. Now, say I get bear man said this as a sort of show. I am wrong. Pastor Julius, say I fear will be able to be here now. Say a toda the yana attack us with fear. Okay, I'm taking care of Enkodani school. Shefie. So Bontina will be some man member. This is what is going on. They said your man agree. Now someone agree. So where your agreement? Now who bear man? Say Majan Chinese school at the amount. Not me, Shefie. Now Oba ever catch him and say, oh, my wife. Okay. Majuma say to Wadauroma. She Kodani school fees in mamma.
na me de bema I have to take it from you. I have to take it from you. Because who would you know? It makes a lot of sense. Yes. I'm talking for Victoria. I make catcher one thing because you are maybe baby and there's a day I can maybe tears. Yes, I may see a dear match. No, so it means that somewhere someone Marco said, you are in the same page with the Mikan one also okay. But the catcher will say, Mama call Homa and Timejao. No, this is not and not. I'm saying, baby, you start a master first. I'm still sounding it. Me say ma and what to make catch until once so Mama go say because you are irresponsible and who Marco say Marco say they do that no catch us Marco say no catch us say me jao Marco say like seriously Marco say me say me ye once say responsibility. I don't remember job. You see, I'm just not in a man's room. Also, recently, I didn't come. I mean, most of them, but I'm not position. Yes, sir. That is the my position. What is wrong with me? And they said decision. What's wrong to me? Now, on to me, one. What's wrong with the one channel? What for the want to me? Want to me? No, but I'm also go far. Me say I want ya brabon ye boy. I'm understand that you say. She say ya brabon dia. And yes, I don't know that I can be sorry. Obi ka say and then you just 50 million watch man here. Nobody will say that. Some understand the say. Aya brabo. No me ku aye when you say me e dey we ness kan makwa kotu am. Me die. I'm not just I am mentality be one team. And you know yes. And now shift. I'm from level no I'm be the engineer am say. You know who was. And that's my mechanic. What I'm saying is that about you ever say, he had nothing. I want to what do you bring to the table? I didn't able to sell level. And then so about this one be fever. Me favor. Nothing you know. Now women think. I'm telling you that is what women think. And then you're for so that is the reason why. So I didn't know what table so why you favor. So I don't benefit a woman. And you to atade when the rough man me to what's the over to the Nigeria
Musa Mema. Musa Mema. Musa Mema. Kasa du makin kasa. Ya du kasa no. Avanza no kasa ku makin. Ayabu mi edu na mo enjoy. Makin wonna. What's the size? Ayabu mi enu nyina na mo enjoy. That's it. Good. Enti we yaboa we a relationship. Enti ada de ya gya yi a wo beka kire say fa me draw so ba me. Ana me say independent. Oh, kwe wa mba wi anko on atoto ntade ama ama hye. We are the what the Yabra Comacha and Syria? Yabajina say Amama. Yabajina. Masa, it is air conditioner. I am one of my say you. Ya je ye ne awie fa wo bi sika to ho sa ama me ayede I so ne kwai what so ne kwai ya je ne awie so ne ko the feelings is both of us got to feeling now who it is a year so na wo this sika to ho so ne ko no le be ma no bada yes we no fu say Ghana for me. Another mama I'm say. Some can get them ya. Obi ahwe no anyi sika bia mfie bia. Bema so wa utie me. Another mama I'm say. So oba bia baba da. Na we ya. Ama mu ka pre bia ma no. Pa, queen. Almost a child was no call. If you say, I must say, I am in here. They say, I'm not going to tell baby, I'm from what I just own in Daya. And to be able to almost a call. Vamos go. If you are coming Nsem, almost a call shall loss. Almost a shall loss. Now that you find out the same. Oh no, for what session? No, what you know? Say, what pass a 1 year? A young a young to bush what a bush sport. Aye, what's the idea? Musha Pasha. First, dear Papa, no more shall not go. Now, I can see it. I can see it. And I would go plan for 4 months. Says one of common session. Mujiradia Comaway. Mujiradia Betibuya Masako. Let's say, Usona kwa ya kwa doba baba bichia. Ni me kwa doko. Enyewe do ko dia no me ya. O me usona kwa. Sona kwa. Ya enjoy. Say to kwa. There is your ba mama ko ho ma ti me jaw. Na oba kwa enyo fede nu wasinipa oba mo wa ko. Wasinipa. Oba mo wa ko ho ma ti we ja no. Na sa oba to wa ya no papa no. Edian wa yedia ma ba no business ben was set up dia ba no edian wa ene won nam no we edian na mo so ya ma eya sanya ni break so ko menchi ya so ko mesi wo ko fo ba na man ko ya no ho ade mpo eya no hwe wo fie ya no hwe wo fie DJ MC that's what I president wow 10 minutes ma fa ma banja makoma achede o ya ma fi chapa yo yes I business mama say mira ka papa no mama say business mama say mira I ka papa no mama say business baba no fa ina casa baba no fa casa oh mira ka papa no mama mama say yatawachi Ewodo ya de chefo na sa dia ba de kanya ma
of mommy Emma. Now, what's a new mother Sonia? Yabes a walk as a brand with why so for ninja Marco Yanko Ponsamu Yachia Yatia Funina and a masoli into Yakabi. I have no more down so. In the end, you ever can't say Yachamopa, Jayasaki will be beyond the Yentiafa. I Monfanas, and you do have him, and you do. And now you're Dr. Ba, as yet, and you do be Biara echo. You will be Biara free, your pa. I feel no query yet, Dr. Ba say. Yet that's so, ye, Juma, yet that's so, say, ya dear, yet that's so, can say. What, ya dear? Ete so yade etete wo bomodin se afia ye kowramu a wutifie no fa yade ne bara yaso ewo efisa Dr. Ba de ye kaso obi de aban ananse wo se nipa yade a wodamu stronko esan se wo wadom achede ya aban achede nyankopon de adom na enei odidi djuma enti sa wote Dr. Ba ne na wote yenkase yahunu se ayaresabia papa ani ye ka ho asem kire wo no na se ma bibi ka kire se ye kaya ye moa no akoni na baabi okoni na me no ani se di osi hwe no ankosi aga nam se saa na tie so wa momoden amfa saa dompemu yade na ye ka ho asem no amfa ngwa Dr. Ba ani wo kwa obepem obesa aba enti eno yade a ye ka kire wo bia ena wiai obeje Dr. Ba number no na fi ohaw amane yare dom kodana osun Miso number na wo je na enye sikasre we yade aka nipa bebre ho ana mombosia ye so yare anabra ye mombosia ubetumi akoba bifofro 0244 988 004 0244 988 004 and ye was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 wey your number Dr. Ba edidi djuma ewe ya so ye wo sa wo Dr. Ba ye wo Kumasi atonsu agogo aban hospital no na chi ana ye wo ana nkranso ye wo Spinters Road 80 Junction ho ehwo so ubehu Dr. Ba ewo ho awiami no wudi nkomoda bia ye ka kire o mese bronya ye ko wansa na wo sori ye weather na change afi na wo sori ye na minkase mu na minkase afi na obepe Dr. Ba ekira kwa twro number ntem ma hu nipa dua nyina hunu se enkase mu yade no edoso nanso ye wode awoni enwiemu ye nwuna eye dada sitremu akan ho eye sasaboro ne arthritis eno ene be nipa dua no pa abere nyina di akoniaba ewodompe ene nkase mu enti obi a wo beba ana weda bi be change no be hyasie Philippines bi ewo na aposo ne dwante no ubehu se ote ya ubi ewo mu ubehu so de ne nantabo no esi fomu a ubehu se ne anka na kan wo no ubehu so pagya ne sese ya na kan wo no enso na wonte saa de obeka nsa na mente saa ne de medanya ne yen me pagya me nsem pagya enti ye wa asem bi se obi hot yi na de abayifo yi omo ababume ebeye bia mebo kombebu anka omo amwa ma wuntimi pagya nsa ko mu kun eye yade ne hyase ebo wonka ye enti obi owo saa ohaw ne amane te saa arthritis mo aye bo ho amane akire we ubetimi ehu saa ohaw no ubetimi Philippines bi obi obepagya ne nsa sei na aka wo no obi ne nsa ye de bo wo chi okwan ne kwankwan mu ye ne ye tutu no obi ne nsa nso anyina femfem no eye ne ya etutu no obi ne nan na eye ne ya ni nyina ye yade ya ye bobodin se be ya obetu wa na mo ne ya me ni wudi nkomai won kwan no aba Dr. Ba aso ye efise se wuji akini na wudi kone na baabi a awieye no wobesa aba Dr. Ba ho fise ye ka nipa arthritis ana ya de bi agi ni dompa aboso a wo pese wo de bibiduro sebe ene safri ni padua mu a eye Dr. Ba efise wo chiri koba wo ba bewie Dr. Ba aso ye enti na awia me ni wudi nkomai obi asasa bro rheumatism etete no so ya kwada so ya pani so ya berewa ana sasa bro woni ni padua mu a mesrew bro nya ya yesi mu nya ye adwuma Dr. Ba ye ntena fie da bia ye office ya yaresabia yenim da obi be yare enti ye ni bro nya ni bi eno se bro nya ya tene sent no ba ni nyina no ye da wa yaresabia ho a ye di dwuma etu obi asasa bro tete no agigi ni kotodwa aboso obu eno sori ye ni kotodwa na hyase enwonwo obu ani kotodwe no wodi si fomu a enyeye
obi ni kotodwe ene obekọ achiama ne nani nyina sugar hye baabi ene obenwu obi kotodwe eye dede saa na nsa brante bi ne maame ba oba ni kotodwe na esu o se maame ka bi di achi no o se da bi eye mi kotodwe na ene esu obi kotodwe timi su kekra wa hwe a wudi ne nkyɛn obedwane because obeka ka bi ate free enso ne ye nipadua no ana enya saa ohaw no na enso na ye di nkomoi se wogi Dr. Baasem tum na wo free se de ye ka ne ye no kora wo bantam a wo kotodwe se ye dede si esu obi ni ni ana ni kotodwe no awewe emu abiebie ebia ne cartridge ne ho aka yen ana yetimi de ahaban eye no foforo eme nipa na nka ne kotodwe achia ne kotodwe ye dede oti pens ite ya wo ne kotodwe mu no efiri mu ntem enti na obi ani kotodwe ye ne ya se wo ye o maame so ye o papa fa bedi bronya e wo Dr. Baaso ye yo ana afiwe mu so ye hwe nipa bebre na de de ka no se ye mawuno ni bi asa ka ho enti we ye bronya ade achede a ye de ma e wo Dr. Baawo no uba eye nuro ani ayare ha ne ye hwe enti ye ni bibia different ye de be ma de ye de ka ho eye wunuro ni bi ne ye de bi e ka ho aye bronya achede se de be ya onso ho beto enti obi o wanchichiri benche nyina no ubetimi aba Dr. Baa yen ya so ye ho na fe wo kotodwa ya wo ya se be di watena fom ame ne wuntimi nkwa afuom ene wuntimi nkwa kwa so ene wuntimi nkwa ba bia ye bebusa wo sumi kotodwe na yem ya abra Dr. Baa etiase a wo hwe nipa ukotodwe eti bomoden na fabra ya so ye ho ene wo bia kodi egro bi ama akote ahwe ama ne kasa mu abu ene wo behwa akola bi na yakowo no school na ne nsa akowo ni ma me de baba Dr. Baa no ubehu so de ne number bi ubebusa no osisi kasam Dr. Baa nso nchaage ye nipa ema ne ho tono etie di nkomoi sa wo ba bi nsa wo ho anani na mu abua isense ye mpese wo benyini no obedi dem nti bomoden na fa ne bra Dr. Baa ne nto odompani ye emani ya no fa hodie enti nkwanhia bi a wanya amana ka odompe no eye Dr. Baa aso ye ene obi achi kase ebremu eye ne ya akwasi broni spinal cord no ekura nipa da bia mka tro se efiri abewura usisi achi eno asa bewura wa adwene mu ekọ ba bia enti ba bia ho beka bia no unu so obenya asem enti ne sa woda matress bi so ana emo wa gya soda nya sa benya chikase ebia wotena konwa mu a wontena ne ye hyase na ye hu ye ebia na woda wo na ye hyase na hwehwe hu ye na fe se de be ya enkofa chikase mu haw emre wo nanso ene se wanya mfonso bi anyankwanhia bi amene wote yaw ewo chikase ebremu mu se bia si mu abie bia wewe a oba Dr. Baa esense ye wa aban a ye didi dwuma wo nipa wo chikase mu nti entempa no be se yaw bia ni pensi bia ani wo haw bia wo chikase de abre wo no ni ahwew na afi wo chikase mu yade no na ko ene obi sisi ya ne ya wo ya no de to nwom sisi yade yi da be na be ko wo de twa nwom wo de saa wo ne cassette kure nko ba bia wo be kwa eye Dr. Baa so eye misraw tie ne yo na nanu a papa bi ba wo na munu se sisi yade ka be ma ya che wo ba de papa ye sugar ama ne be ma kura atofom ensem a ye ka nyina etofom so a na ma yi su se bi kuru be ma atofom ye de ba so a na o mu gisika ni nyina che so o mu hia se be ma timi ye oba ho adwuma efi se yankopon oboma ye yaduane no etime srew be ma usisi ye wo ya a wo bre fabra Dr. Baa oba wo de sugar ma na wutimi nyi star kra nkyere wukunu na odidi nkwala achi no bra ne ntene usisi no ne enyi ya obi amfirumu se de be ya okunturu odanewa ubetimi aye na de achi anopa wonso waje wakonhoma de mo pe no enne awiaja meka chew ne se obia ono nso etwere ya de na etete no ye kodi bronyan ubewa no so wahye na tare fufuo o na etwere na ba na otwa hwe enye ono a ne nsuo firi na no ba ni nyina ye yade bra Dr. Baa edambo enya de pa obi bodam a ne no ma ye basabasa enti na abehia obi younger pa na wakasa enye obi na ato na du eya adwene ne ho aka wo de ba Dr. Baa ye beboa wo amu adura sebe ebetimi ama adwurum hawo no afiri wuso ena awiai diabetes asichire yade etete nkrofo diabetes ye yarefo ho enti ni akire bra Dr. Baa yade ba ku betimi afira wani ebetimi am ye twa nan ebetimi am no ma bebresi ewo nipaduanem eti ye ka asichire yade ne ye ka diabetes a wo pese beda normal ete se de obo ade ne de bo ho a
blood doctor ba so ye ho eye bibiduro obi ne pressure dan dan nyina na ahuri eno oba doctor ba ho a ye behwo stroke yade atete nkrofo eno obehu no otwene na ase eno stroke no etimi yankwala nyina esan se eno obi to mu se ne nsem nyina hyehye no obi ne nsa ye titiriti obu ani nipadua de bia nanse ache ne nan ne nsa ne ho baabi bebiri se de be yanko beba me ehu ade kro no no ote o enya hwe no de na pepem fom no de ne nsa eboda ho emoja ne ntimi ne afurusa ne na de ebekọ egwa akọpem baabi no ensuo bu fa so a wodan ho atwifa so emedan ni bu saa na nipadua te enti se won nsa no na nyina ye tititi no antu ho anamon a ede yare foforo bebrew na so de me ka che on se so wanya stroke na pese ye de ahaban sade a di ba kope na wo se wuhunu eye chamfo ba enyarwa nyina bedwane ye ne yese yade de osuro fele yen so ye che ne se ye wa haban enti na wiei ebia na wo dia no eye osa yamkuro ana etete wa eno so eye Dr. Ba yanya so ye ho ana ye hwewo ama yamkuro osa no afri so ama won so wanya afa awudie midinka aka chewo se bronya achade ayede mu obi obaba ya so ye won se aduro na woto ayede bi ka ho fisa yare na abehwe yama wo mu a wo yade yanko nti wo se ye mu aduro a wo yade ne be kontem ti Dr. Ba se wotunu wasi wo se obi abo aye ho dada anasa afa no oba no oba ye be mo achade bi a eye aduro be ka ho ama wo yade no atimi akontem enti na wiei ebia na wunua bi o papa bi dwonso no adwonso a okokete so a na wo dwonso osole ya na wo dwonso emna dwonso fa be mam bebre no na be ma no tofom enti obi ayade bi ama na dwonso bebre titu mema no omfamra Dr. Ba ho ebia na ye be ma na o mema ya tofom eye no ma bebre na ma be ma etofom enu nti wuni mu aduro mekototo no bi ha ho bra Dr. Ba ho yemfa bibiduro entu yade ase efamfiri enipaduanum na so ohonton enti obi a infections enemu yade etete no de puamo enema bebrebre wawale mu esan yade nketenkete enema ma bebrebre esan no ma bi eye yade a abewurawura nipaduanum ni nyina wo de ba Dr. Ba ho a eye bibiduro eya haban enti bro nyan ye twa obi aso de wani ebe kire chamfo ba enyarewa nyina ebedwane wo bomade ye number no nyemfa kasa no Emra your number is 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Mr. Wadoma Dr. Ba Kumasi atonso ago Aban hospital nachi anan so ye hospital road 80 junction me say busumi ya yasimu ye say ya chede nko anti bomoden na fo ani kire chamfo ba enyalwa nyina bedwane na babro nya na yade ni nyina kwa de nipa bebre di firi ho no eya ba mako nyankopon enkoso no nham pa afisha pakese pa afenkomati yesi ya eya Akoma 87.9 FM Onua TV Osai TV Akoma Nsem Jumedie no eno na wo hwe na fe otie no na se yababie mu a yebeba topic ne so ba sabre yi de yebeba na yede Akoma Nsem yede Akoma achede no yede atoaso amamo yewia ni asan abaye case ne so 3p garlic mesha mekanfo ediama onua bomode anse wo benu no bisa anse ebeboa eye garlic ene wo ne yakabom ne dia ye 3p natural plant juice eka ho edro we ya fence jaso ne ya fence so anka eno nti eye natural enei se wo struggle high blood pressure why ka do stroke asthma ana wofu na ayekese wo sugar no e wo so dodo a ojon so a wote yawo na che se eye 3p garlic mesha ne edro nei ebetumi aboa wo papa eye ubenya bi e wo ba bi a yeton edro bi a nemom sene soma me se wo fa asemi mu nchiremu fufuro bi a fe doctor 024892 8824 0248928824 na ema wonsa enka edro yi ebi na wankasa be di 3p garlic mesha ho adanse yanko Akoma achede no eso na efri enakakra bi mu ni ena ekwiato aso na menye makonya ni yewan afi anu ehia etiefo ye to yensa frem se ehia se ya ye wonkofo bi a ye wo mo adoye
yɛne wo nyinaa ka bom na ɔmo aba akunafoɔ ewisia enyanka ɔmo nyinaa ba na yɛayɛ ɔmo adɔyɛ pia yɛntwa yɛ ho mmra kakra na yɛmmra yɛba na yɛaba abɛtoa so okay na hyɛne nso ɛma me sɛ Samens Vita ɛba mmɛhyɛ no ne capsules nso ɛyɛ agan ɛto sew nti ɛnɛ bɔmmɔden asɛ ɔbɛma wo nsa aka bie ɛyɛ mmaa ɛne mmarima ɛduro ne titiri wɔn a ɛnɛ wabɔ adabredwo ɛwɔ mpamu anaasɛ sciatica yadeɛ no ɛyɛ koko ɛna ɛha mu a ɛyɛ Samens Vita ɛba mmɛhyɛ no ne capsules no nti wokɔ baabi ɛtɔ aduro bi a benya bi wɔsɛ wɔtɔ agan ɛto sew frɛ 0240 616061 0240 616061 na wama onsa etumi akabi kanta ka herbal pharmaceuticals research center ene de emulate herbal supplement no ede aba na eboa na edetoxify nipadua no emu eyi efimbi e wemu bia efri ho na fe hepatitis arthritis stress ene yade nkaye nyina ye frɛ na fe watumi age nipadua nyina kente so adama bomode anse ankrankra bi a wo tie me ebema ne saka emulate herbal supplement no ebe pani wo be famiensa amnopa awia ena fe enwumre bra wadidi awia pay for the oma abofre no for woni mrofie du mienu a onka ho bomode na efre 0555 610592 0555 610592 baby eto aduro bia no ubenya bi ato na yentwe ho emra sisi ayeba ye di akoma chede no nsem bebrem Obo, me huye. What solu dia so? Adai. Ene de me wie ya bo. Doctors menya hepatitis B. Ene na wonti oh hene yire. Dr. Akosi adua ya. Wo power specialist herbal hospital nka. Eh, ye dia wo sanya bi nie. Wo je hepatitis. Aye no se ho award nkwankro. Na se bibidru foko akansi. Wo na je hepatitis award. Wo je bi wo America. Ne UK approachment. Na ka so je no kwa. Sa na fatty liver mo fra ye donton. Ebeko. Prostate se kompa ju ko bosso and all set it sewo sekoto dwenwa goso kra foko power specialist herbal hospital oh we drunk this enye wenko a osa yede wodo bi oba unchira me ho se mebre kumasi wo fe yes lebosomtwi road jasro filling station opposite engran kwabenya pokuyasi SCP kwantempo so takrade anaje estate anaje MA primary school ehwanimu telephone 0244 544 422 0200 383831 WhatsApp 0555 797878 Power Specialist Herbal Hospital. Your last stop. Victory, sir. So Maria not your swatch say. You know, victory garlic mixture. You're romantic. I am victory garlic mixture. Let me join the celebration. No, what you to be near for sunny here. Me now victory garlic, no, and then what Tommy? And maybe a criminal. Let me say, now she says, I mean, victory garlic mixture, no. Me what she see me hustle. I celebrate. That only if you do me, you know, appear for any about all man of Men kokra brenyin amada sopra. Bolman, obina na yere na mode ne ko hin. Mu saba madi na chimani nwure. O gafra, nim se woninye. Ene obehia ABA heba. ABA heba. Osofo 3 days. Osofo yo ani. Osofo abrantie. Osofo rasta. Bromai dokota kunyini no. Obepie wa santiman mu. Wono na da ABA heba center no. Say ye glaucoma na sakatarata ye kan se ete. Wo kwa ho ani. Ye woni ate. Ye nye operation wo ho. Yensha hwehwani wo ho yemfa dro so nwuye ni so wo ho eno ani se wudi keke na santam hwim wani so da ho clear woni haw kra se yenam haw padia ebi ebet ne se wo bo da bridge kojo takra no kra wo de kwa ebi ebesem na kenya na ho peme wodura ye fra ne sa manpower eno na be mo bo adwuma sa branch e wona so ye kase ne wo do ma hinkro ebeliza preparatory school wa akuma se so be wonu ebi center. No kwada so jina si engina si toilet no. Ebeye adwuma ejoda kopem memene da. Bayan na 0541 565 199. ABA Herbal Center. Mani so da ho. Okay, nyame ensha papa pa ye mama akwa babiem na kai patch and a makeup for a day ama was
wo baby a eye wo ye bia no bomodi ase obema onsa aka ahomka hit patch ne bi na afe wode ataretare ho kama na wa ho ebeto papa nti no baby a obekọ bia pharmacy bia mo no ubenya ahomka hit patch no ebi fre 0599 802297 0599 802297 na Emma wonsa enka ebi na abozo heba clinic ho ne yekọ na afe yakọ akwase ho yade nti no se wo yade bi a wako a enkra bomodi ase ubetumi akọ abozo heba clinic na chese wonso watumi akwaje wayarehwe na bibia tumi akoso amawo abozo wokumase de chemso May 5 old insurance of a junction ho for 0553 417752 0553 417752 na Emma onsa enka abozo na chese kwasa wo ho eyade na bibia beye kama na yaba akoma chede ne so we bronya akoma chede na bronya akoma chede nso de na chese eyade ye na yede Emma ekunafo na afen so eye enyanka ekunafo ene nwisia ene yesa adoye we ede Emma wonom yema womo aduane yema womo emo yema womo anwa yema wonom entoma na achese womo nso aduane no womakwa akodi yede emo yede anwa ne yede makel ne yede ahyem etore bi kra wo ho a yede tali ayibi na yesan ede ahye ho enu nti emo anwa talia na makel na ehye ho na yede ama nipa baako na odeko obi onso a na opentoma na ono so yama no entoma na wodeko enyanka orphanage homes no wo mo de nkora ne ba yema wo mo entade na fe yama wo mo emo anwa kakra ene ho ne yema na wo nso edeko wei ene ye nisuade hu na afi bia no ye edema afi wei no edruso na afi wei ne de no ye mfitiase ntemunti ama enema abobo ye so kakra na so yenim se obo ade ne dom na die nti a ye ni abere kura no sese ye yi enefri mu a echina eye Wednesday nti eye next week Wednesday which is 24th and ye pese ye no na echina enefri mu a na chese ye wona awotwe memenda ne kwase da efri mu aka ye 5 days pa e was ye tumi e de enye ne a e was ye na ye de makunafo nyanka na afi enwisia no nti enenso yesan ewo ha biemu wadawroma ebrama no gusu ameka say die ewo pese wode boa ye bia no bomode ya se enei ode ebeboa ye na efri chineko echin wukri ya wo fiada na efri wo konso wode aba edwada fabre brada weekends ne kra no ye wo fie phone no ena enwumra najo nti ye hwe wanim ebi de entoma ba ebi but emo de em say yenya ye de papa yi free na no we free yi ba ye ya na afi ye maame system ye ni mienu e ba ye no enope ene ade anwa kra de bi ma kasagu mame no so maame bi de mo sashi no ba ko ne macro 2 and anwa keto ba ko o de ba what the ban pay me pacho ya na mo de atoso ama me on me pacho fabric studio ma ye na ye present we no ye fan chere o de ntuma we ka na ne de na dance ye ka ho wo no okay and wo betra se na wabo modern na wabo na dance ye ne so ntuma me pacho ene ye de chere no ntuma we your friend is say Emma. Mami Emma. Bomb so. It's your Mami Emma when you mean shroud. It's your entuma way and a material and a wade and more a barco and a amwa and a mackerel so me no and yet. And pack me no patch of 10 and me no and that's all. Okay, and yet the actual okay. Okay. Nti pastor wadama se ye ba no ye beto aso yi wadama obebom pa se dia brebia no yesi eye no na wo bo wi a ye ma me ba ko ene before ye beba soro ha sei no na meni no edi nkomo na wo se ne ba okay code no eye +32 wow
ni code no Italy okay into plus code 9 code near plus 3 2 okay na was ne ba be mu a or you very young and or this kind of man on say on fa yemfa support into sika was Sunday na 1,354 and or Sunday the buy na or sene banusha but or bobo or sene Miami and Sawomu nyina bobo na ne ba no ese or de ba beboa na yemo mpa ye man sebe ya like team be beba beton na team kese bi ebeba aba be fa no nti opese ye bom pa ye na ye wi ametwa de ma no no de ma ne ba no na ne ba no se na nije se abrebia no obetumi aye adoye ti obo a nti obo a na wabobi ede ama bom pa in general no yenso hene ye da bas nenso wona madom ni wahuma bro so adom aboaye ye nuanu mi ana waka wona koma se obeboa ama yenso yetumi aboa enyanka ene ewisia ene mobrofo ye maamenom ye bompa ye de omunyina ba wanim se so obi ma kunani bi ana janka bi mu akwakodi a ewrade onso hwe na mane bi eda no so na yi free ne so ye odi ene monyam se so how ne adeso no kodenda bi ga wo mo so a wo beso wo masomdwe mu afi se ekwan bi wo ase se obi de ma wo mai na wo mai kasa me ye akunafo adoye wo ma course ene Akoma chadia so no na erade tinim kire me bom pa se yen soro hene won so bie sa kwan fa ma wo mai na wo munni adanse akase nhye odi ani onyam se obi donate se ye enemu ntoma se ye sika na ode ba ade bi obeka no kokoa mu de gu sika na so ade bi obeka no kokoa mu de gu a chede ode ba so no konkon ma ensisa pepepe ona brabo mu won ka se erade wo ye no kwafo ya jiudi ni yenim se wode ye wo beye ntini ya ba beda ho no nhyira nka wodi wo Yesu Kristo di mu ye koso abom pae ede ye bayi a obobo ehya wonsa erade obi biara dwuma wo ye bia wo na auto nsupagu so emane tumpon na timi akonanim ye bom pae se so obi aye board boni a de aka ne se obi nya team ni betumi abefa na kodum pempenso a ono so benya ba bia agina na wiase nyina atenenka ne mpone manya ofiri mu ono so otimi abebobo da kye ama oman no ahye odi ani onyam ne bom pae se urade bi wo so fence ma bofrade na to so bosugu won so ade biara esese esi wo sunsum fam na epi honamani e ma akola nya ba bi gina kasa me ball bo foundation ani ba bi amaba bedu e wa urade ne urade ya efa se odi ani onyam ye gina sa wo mafode ana adoya wo ma yeso as a point of contact sasa baby bi obegina obobo biara ma wonya favor teams be tum ni kedi na chaba betono mpempenso wodi baby biara team bi sha baby biara team bi wo sasa ofra kola yi ama obesi aka ono me bom pese wade ma onya wani ma dom wo sa kwana so na wo momra ma hwehwe no na akola yenya baby agina wo bobo mu na career as a footballer obetumpon wiase nyina betenenka na wiase nyina be hu akola na bobo ama baba ye titiri ne ntina wonoma bobo ewo ye manmu ani abrochire miamnya bebre na hye odi ani onyam yere wase enim se waye o Yesu di mu amen nti sabre ya bom pa ya wie de wadawroma bomodi ansa wode no ebeba numbers no 0243 0245 30 1462 0245 30 1462 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 1462 0245 30 1462 wadawroma ye hwe wanim enra yantumi aka ho asem enti ene yesemu ada yemfenra de ni nyina hyemu ne na kyese yentumi enye ne yenko yanim enu nti no yenya nipa be wode ba no na mebo enipa be
be a 50 be yana yeti and see a dorsal palma ko 100 cities 100 cities ya nipa 50 krano ye to me enya 5,000 na enipa be 20 sima ko 200 na eno so ye to me kwa ye nim na fe 50 10 and 30 no aka ye 5 days and every more 5 days to 24th and ye hwehwe no ye nya enko ho kra enti madaroma momua yen said ya brebi aye ka no enyanka ya na no ye de wo moto so yi ya ye ka se enkodai hwe aduane a wabegye na hwe ho mpaebo a wo bo empaye no ho nhira no enkoma wo bi asani a wode aduane ne ba ye ya omode ma enkra na die no sa omo ho ena sa enhira no eko enti nipa 50 years semu ada ema ye 100 cities ene 200 at least nepa 20 crank yepe 50 300 500 not just say and also yes said to me crank anybody na yenua baby and there was Sunday 300 cities na me re feeding no de din ka ba de me ka ye Beatrice no was say we din kan Sunday 200 dada and then so was Sunday 300 aka ho amano aye 500 and na ye maame ba konso o see a friend no Theresa Ata ye maame no so or Sunday 100 cities before ye baba studio crano and na usafo ya make or no to me Sunday sir mama me kan na mass last Friday say na ma boa me pass also asafo ho no di ni dwa me traffic no na me say me nam foma o me fa foma nka me ko Atenga junction no be shia me yo za kwana ya ma ko se do ya branch ko ifie no ya branch ko Atenga junction kwana so no ya famu e China for no ayi ho no me nanti free ha ko du ya oba be fa me ja o ko sim wo ayo container nyere mo ba bi aja metutu ya na na manya me sha opa ma e ko so anso akai ye nuanom ya dofo o ma wa manam ne o ma o Ghana ha businessmen mo eduadefo amutie yen o adum eduadefo amutie o kajetia market eduadefo amutie o Kumase mro no sofola tafo market be bia wo bia wutie mo na yesu frem no mo amudi dwa kura ye provision stores ne ade kura de mo betumi de mo ni bi abrayen de makofa begu mo store mo de ba be de bronya mo fa bi nso emra medi ye nso ye bronya na ye fa bi nsom ye kunafo yi ene ye nyankan a ombeba be dan on the 24th December or your premises hey yeah can say one who said the na 24th no do na ye the camera to so atwamfo nyini bi atwa nipa somehow why me obeka say we don't mean it but we mean it eti wo mu yi bi na obetum di aboye ama ye tumi di akwakodu saa empempen so nti be bia wo dwadini a wutie me wa wo krom ya kwan so be bia Akoma FM patem ba bia asokwa tech ba bia wo bia wutie bia bo modern say so de be basa ye mu anwa entoma entare mpaboa ano ne drinks me drinks and a biscuit no ade bia re serve awo during Christmas ye bia no onso betumi e de wo de aba ye kra de ne say obi ba ye man mo mackerel shame spaghetti shame oil shame sa no mani na ye package and ye de mani pasa de bia okwa obitima kwa konoa na one ne ma edi na ahye awade ani mo nyamenti wobetumi aboa e sa fa no so a eno so ye twehwe okay pastor ye ka 200 ye ka se ni abese 20 bema ye 200 cities no Benedicta Beidu watia no Beidu ama ye 200 na say wati 200 for no de no Benedicta radisha no ontine no enchiro yes radisha de mamu nyina se de wonya akoma pa aboa ama yetumi asom akunafo yi da akunafo nhira Bible say onyankopon no na ye akunafo nyina agya nti bo ho modern se obeba ba ye na sa nhira na Awurade de ma wona eboa akunafo no Awurade be boa won so na atumi aboa say 200 cities bi wa ha producer dia Madam Mary Afrakoma Yabe grandma Nyamisha pa grandma Nyamisha pa also baby wanyina duen so still also beboa am ya hwe kunafo Nyamisha pa grandma amen ena Felicia eje atonsu Kuwait Felicia so amara 100 cities enshira papa Felicia ade bia wo don sabe som se wo ye bia Awurade man nye enshira amen ena ye maame Gladys
ono de awie ya no de bai Gladys I'm yeah glad so the ntoma also the ntoma mienu nyame sha ode baba ba som ye Auntie Gladys ntoma mienu ode bra so what me ntoma mienu ade aba be som ye and na aka 15 days not a few we akona wie 15 days pepe na 16 15 days ya ka me yimpa ya srempa ya mamu amu ye ni na especially mo wo de akoma pa de 200 Ghana e ba no and mo aka nyina e bompa ya mamu say in this 15 days aka you know say punu bi wo necessary ade bie di ma wo inhyire bi wo necessary ade de domo a e ma ya 2 weeks e ade mfanya sanse nkyere ne fa ma Ewurade mfanya ma ye kwa ba na ye ba pastor ebesan ya to aso na ye mo number no ansana yakwen asan ya ba mu biem 0245 301 462 0245 301 462 0530 507 849 0530 507 849 yeko na yakwa fa Congo aba ye ba ye to aso nti won so Sunday ye ba ye be ba bebobo na wahyiram 01 and 0204 61 number see ye dey ato from say dey be ya wo a wo pesa wo Akoma FM 87.9 na ye mre obi ntom na wo so a wo to bi dada na wa short a wo pe mi ate no frey na ye mre obi se dey efi aba na ye di say e ko ni mi ate ti wo da so container ni mu a sisa ho upgrade ho abedi mi ate ni bi gum na no so na nya attract obi edru hon man ate action no I say man so say achi o papa am say achi no so ya ade naga I come and say Congo intimate you fine I was obi enya bi Akoma FM 87.9 Kumasi. Congo intimate to fie first aid ebeboa akura ne kasa ma me bibi na esi ma ha no ensa bi na egu me no ane say ofa bi na wo de aye so de ama no wani beba ahoso na ni ho bi ade bi a hie gu maso ana wa wo so a tibi na ade afa ni kama ehwa be 5-10 minutes a wo sa anu adu sei no ano no pompunya ati asiye nkofa akure bia ema Congo intimate ye ma wo bi a odware wi ana ne honam ye ne hene onware kura na ne ho keka obi di na chitimi twere da eban no odwi saa den abo bia ponche ye wa ya na dwuma no wo ye sa de aba mo tinyina be Akoma FM 87.9 Kumasi Congo intimate na ye wo hene ana wati bi na wo de sra oba wa wo a ya te wa na mu a ya pam ayenkuda ekura ni ntimi nwu oho no ma na asemu ye wo ya wodofo na okunu ba nche kra na oyemu ahye wakwaya asem foforo ti Congo ni bi na fatuatua ni nyina be one time what is when baba ahoso na won tehwe kra mpo biem won wa yefira wo ko ba biem no Congo ointment ye ema infections a hama ema titu ye fa mema nka ho because be ma de infections ha wa ontimi nti Congo ointment ko cheto kro bi enya nko ema no ne ye space a yetim di Congo Akoma FM 87.9 Kumasi na infections Akoma FM 87.9 Kumasi eye papa ntimi nyina bi mfiri mu ni nyina condemn bacterial infections ni nyina condemn ewie nipadua no se nipadua no kra mesraw maami bi ni kuru nya agono ema wobama ye treat ma papa no na entimi nko na doctor busa ni se na doctor yoba alatani no busa ni se wo yire ase na beginning no ba mbusa wo su ni yire na oba no kra akofa no woni nchen utu kwan se woni hobi ade na wanka no kra tani ba bi akofa no oba wo no yire dai wo se na odi aye oba no ti na ade ni treat ya Akoma FM 87.9 Kumasi ya ni bia sabem ti fa yire bra yen treat wo no so nka ho na afi papa ito wo tim se wo bo ne sa no se ya ekwa ba na me be fa so akoba ma yire amane se akofa gono ade ababa be oba ni so nim so wo gono na ade ni so oba no doctor say one ko fa yire na ma me ma wodro bi kono ko fa yire brasa afa yire no a so do oba ni ba na doctor fa kwa bi so ni ma me ni di nkoma na ma me no te paw infections ni treatment enough from Marco close to 1 year na still ma me da so numu no da so twiti oba ni hu kakra wo eko ni hu kakra wo eko na onim so onim say infections na Akoma FM 87.9 Kumasi I was say mu treat no kra no wo beda mo use condom
Me kwa sa mo kono raw. But emema ni bebre mo fa nchame. Ebinom stubborn only so condom. Oba so be ya ade no raw. So ko fa yare bia ba fi na hono kata ho antene de. Sa na omo keka. Sem fonsa. Ana ye bre no. Wo so ko fa yare bia ba fi ho. Eti ubeya na kakra wom. Ubeya na ada ma me ne treat ni wie ya ye hu say. Afedi oba ye no ye hu reaction bia. Ya sama na collab foforo. Be mienu miensa. Afa omu nyina de atom say afedi mo ano ebi ne mu bi. Ho no se aware no meja. Doctor Bunko to dwe pana cho say me doctor aware wo me nka say. 87.9. Me di example bi na cho. O say doctor bro ma bre na dro no sometimes me hwe na me be no mo a. Me hwe dro nim sa na ni so say pram me. Say na me num nro sa na so ade ni ntimi nko. Yes. The konkwa na awade bi. Awrade infections ni treatment na for mo misrom ye nuan mo ma. Say unya nya bi a bo ho ban ti na esi koto Congo ointment na fa tua. Say wo tua Congo ointment ay hardly say bacteria mo wa bia betimi anta wane mu a obenya ahoade anu num nso bia honhona na wo pare na wo dore enkosua o wane mu ho eden eti to Congo ointment ni bi na use wonim de bacteria mo wa etimi ya omutimi frɛ ni omutimi bubu 87.9 omo say wo nerves na nipa wote ho na wo nerves say ya na te say wo ya ban nwodwoye stroke o wo ya ban say ebia obetimi abodam anase say bi adwene ne beti because o nerves no say emo no o nerves nya say na te say wadwene no o mudidi adwene nim emen na wa adwene mu nyina chim no ede no o mudidi ena ya na ma bebre ani esai no obi hwe me na wetie me sabre ya because no what infections ni bia because madam me waka masama mama because na ni ko off ekoba ne sa wuntini na moja na mu firi adwene mu eba woni ni so no sentini nyina o mudidi ti emoja ni timi ni efusa ni yi ti bedu ba bi woni ko off kra eno ti na naturally for your same ya the Congo ointment edro papa ba edro anu onam ya de aba sa wo ye oba use bi na entimi emwa we de onkofa ansa na wa use o yes use kra na wa ankofa baba so rem for HIV say we dry ye say woni be me koda numaduro na na say ta numaduro we na wo ta numu a unya esa enkaduro no be short eni ejai ka short eti Congo no man in short no kwasem za na pese catch them because what tell you so Congo infections unya infection Akoma FM 87.9 wo na mu keka wo use na wo mu a ma ko ma na mu keka wo mo ne pese wo mo frɛ na wo ne ye bonko wo mu ma na mu keka wo mo no wo mo frɛ ene ye fa number ne ma wo mo 0249 01 71 01 0249 01 and 0204 61 20 episode of free and say obo on my ban so ache sa infections we na so cha ekomojam obo okra no ananam ye ne hene ne honam susu sa ye ne hene ka ho obi be ka sa so obi bi kra sa ne 87.9 ne dia na se mo an komojanim ahanti wanam ho ne hia Congo no emojanim so de ne hia dura e wo se ye de ne susu ye de ema wo na o manam keka wo mo no mo na ya no mo nam etire bi onam ho obo sa so wo pese wo twi waka ne sira no etwi ho na na ntie no e waka aha je se waka ka no no dia na de request o aka ne pe obo ne na no waka utimi fa won san sha ho de bi so no mabonten ti waka ne nani twi ho se ya wo pe ba bi a hye na kwa kuti na utini bebre so etimi ho na na wa ayekuru eti mo frɛ wo 0249 01 71 and 0204 61 yen to ankomo ne so mfiri okay let us say ya men share pa ya mama akaba at the back 87.9 FM on your TV on our page Ulemu ko hwe Dr. Ba wo ye den wa oh me say yan fa ko ma mi buru a ayi na mi ko buru ya tele be ko da mi yan fa ko Dr. Ba ho ma ya de ya se pa ni nompe mu aduma sasabro fro Dr. Ba ko ye oh no domu dim di onu na ye expect nya za fo wa kra eni kuma okay mama akaba and family Akoma 87.9
101.9 FM Akoma Nsem dwumadie no eno a na wo hwe na wo tie no na ansa na ye ko break no na ye wo Akoma akyede dwumadie no eso nyame ya adom a 24th na ye Akoma akyede no eno nti emo anwa wo Michael wo de beba wo sardine box wo de beba wo anwa boto wo de beba na wo anwa ye kan say adaka wo de beba wo mo boto eno so wo de ba ye beji duku ni ho niema eno no wo de ba ye beji na sikapa na wo say ye maame fati Emma fati no wo say owo adanse mu a ma wo say make say from January to December wo hwe de radia amawo na eja wahwe so obi on month me nko children so ono so de odebede radia ase ene so odebeba ne ensu nyanka ne ekunafo ebeba no ye de abo omo e ma say last year 8 November neba otwi mabobo ya ne bi ena ka bi be cross neba no ebebo neba no ena nyame adom oyi ni free mu this year 8 November sa neba ba ono so tukwan ena ono so konya accident nim nipa miensa ne free mu na so nyame yi ne ma no efi sa accident ena eye no wan so say same date na so na ne ma ne nyanya accident na so ne nyem no erade ahwe na mumu yobi so etime yi ne ma na free ni nyina mu a aseda obetimi dada erade accident so den tumai ene ne ma na ode baaye no enso de aba be che ne fe eye ne say erade etime yi ne ma no efi ya we nyina mu eno nti na ono so kakra ode baaye eno na make ye nyina no wo hwe from January to December nya asem keto afama from January to December na nye ekwan keto wa wo enti se wo hwe ne ma ekoso na nyame adi wa fofie no etimi ahwe wa from that time to this time enyanko ba bia de zebronya na so ne nyina mu no wo da so tenkwam a e wo so ye bibi ma na me ye nyina ye ntimi nko children so enye obi a na etimi yi eyi se me ye obi adoye na so obi ohon ma ye ni say ye ne fe enti won so no se bi ka wakoma yes na so de aba na ye timi de aboa nyanka ne ekunafo no wo se nyankopon kra ka wo se wa hu omo bobo no ono so be hyaw nsa no nyuma nyina so enti wo de ba no abompa ye egu so de opese rade ye ma wo ansa na afina kwa awie no ye gidi so nyankopon be ye obehwe so aya ma nyame enhya papa paskapa ye gidi se nyankopon so ebehwe so na wa ye ede ama ye sister baako ye friend no Angelina de wo ne deep no Angelina ewo Italy ono so send say 500 500 ye ni so bebre enya won se so sa mo send 500 anka ye be koye nim nti ye bom pae esre enyankopon ho adom de ma nim ne da okoma so nti a opese wo ye bie na nso de da okoma so de rade de onim de rade manimremu aka na wotwemi no pepepe na afina kona wiye ya na yebi se we di akachi di akabia ma mfa di akabia anhye 2026 but me pesa me ka kire wo se wo bre wo mu nko ade a 2 weeks e wade de be ya won so hu nsankyene Angelina we di dance amen na Rashid Al Hassan wono ede ebi aba Rashid Al Hassan mi shapa okay sanso na Letitia Bonnie wa my 100 cedis Letitia ya mi shapa amen Justice Mensa ono so ama ye 100 cedis Rashid Al Hassan Guma wa ma ye 50 cedis Muniratu Adam ono so edene de aba Munira ya mi shapa Paulina Baini edene de aba Helena Edu ono so at the 100 cedis aba sanso ena Rafiu Muhammad ama ye 100 cedis Falila Samundini ono ama ye 11 cedis Margaret Safo ama ye 200 cedis mepacho mama course no so nchen sika no course no do so bebre na ya na mintumi emobo edini nyina na aberem Christiana Oforiwa asisia na ode ne de eba o se o ma ye 300 cedis nyame enshira obapa na onye wakoma so ade ma sanso na patience makafui apenu o ma ye 50 cedis Francis Intieku ama ye 30 cedis Francis Rahel Boatsen 50 cedis okay me yana course ninti yana interrupt edina me bobo ninti it's a Montreal course okay Steven Chikwei
Wamaye 105 cedis. Comfort Aite Wamaye 30 cedis. Rashida Aqua Amaye 10 cedis. Perpetua Essien Wamaye 21 cedis. Kwansa Malek Amaye 30 cedis. Charlotte Kublenu Wamaye 51 cedis. And Peter Anyumi Amaye 20 cedis. Okay, say so far there. Yes, I cannot. Gladys Jane, so Amaye 21 cedis. Okay. It is I also bet me the idea. Abba, bet me at the Abba. Maybe I will be able to me the idea. Abba say a more a young a biscuit, a drinks, a mackerel, I can't say macaroni, which means be Abba. Maybe so I'll cry the Ukutantuma, Fukuta Duku, Tantaribia, papa. Kutampa bobi e papa ni na de ba ye beje na de asom ya hohoi na ye fa number no mo. Okay, numbers no 0245 0245 30 1462 0245 30 1462 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849. Okay, inti bomodi answer wode no eba yeje we Akoma chede Mary Banaman Mary say o my 20 cities na yede a support inti nyame ensure Mary Banaman inti no 0245 301462 0245 301462 and 0530 507 849 0530 507 849. Me pacho ye tren wo de ye nyame ya duma echina na watwe wukua da ya 24th and ye Akoma chede no ekunafo nyanka and afenwisia nti no oketua bia enso ye wa ha se emo na wode ba nwa na wode ba se wonso eniema no edoso na wontumi enfama na ye mra ho ye ntuka emesesa wadawroma ye beba dodo eno nti wodi ya ne se obefre production line 055 260 1529 055 260 1529 Wofre production line ya yebeba ana 0245 301462 no Wofra eno so a baby a wo bia no entoma no emo no anwa no eniema no yebeba na yaba besisa enepa ho a we have only 5 days to go enunti yesremo madama monkoso mo Mary Gadaji or so ama ye 50 cedis say yemfa and support it. Ye sign abaso ebiem na mom mamenko da ko 360 na meni abema enkodi nkomo esanse ye de amka hit patch and de aba eye kama pa bemena. Amen. Me ma wakwaba. Na promote say. Radiadum na so. Nyame adom me ho ye papa pa fishia panso. Afin kometo ya fieso. Okay, amen. Afi say na pain bi eni ho. Na pain bi eni so ahonka hit patch man ho aton. No kwasem. Ya obia. Ya me nshira opa. Me pacho yenko na ahonka hit patch ede en na eye say na ebesi ayisu no ahin na ebenya bi ato. Me da sepa mitie for na ahwefo nyina say so mo afishia pa. Me mpa bo ne say 2026 obia be fi ya o ye nipa ni adwuma ye senya ye tena ase ye dia obekọ eya mu one way or the other. But me mpa bo ne say ye nyina ye be ye pain free enam say ahomka hit patch abe senya obusa en say ahomka hit patch eye de ye da kwa 360 ase na wakofa ahomka hit patch e de aba we ye painkiller but painkiller we umfa to say the normal painkiller in tablet and a caplet and a capsule so you use your fan we a different thing altogether where I to say plaster o the be fan baby a what say ya on sabi say usisi na ya o the be fan ukotodwa o the be fan sciatica sisi edi enya etetiye ena madwumaden a ye ntia ma de bia ye nerves no pressure the nerves no so a etete nerves no ena ma sciatic pain no adorso any arthritis ni nyina obe yusu ahomka hit patch eyi saa yaw no efi ho ama ho ato menstrual cramps obi busumi bia no tenant bi ti obi fi a na obe hu se
bosom aso because of a yawo na ofem or menstrual cramps bono any atete su obey no be hu sampa bosom na so sesi ahomka heat patch aba se be yi sa ya na fi ho obetumi akọ adwuma we wo why now the farm ho a obetumi ahye watade egu so akọ ye wadwuma ama yi yawo bia etete ama ho ato se na obisa no hwan ya na obetumi yusu ahomka heat patch obia betumi yusu ahomka heat patch agisa akwala onya edunan that is 14 years sa akwala no ontumi enyusu ahomka heat patch oba wafefu ana oba onyem entumi enyusu ahomka heat patch oba oma akwala enufo ontumi enyusu ahomka heat patch ana sabi ontumi emfamfam ekuro ana etwa so untumi emfamfam apart from wenum nya no obetumi e dia fam menu aba dance dia eba no dos na se me kwa me ya dance yes bro agility dance send na can one of your colleagues at different station wakra or severe migraine okay onum cafe got yeah catch and say because I didn't want heat sensation so we want to prevent it so the fam woman so now call we need but see that pain was so unbearable one cafe got no so enko it also do way at the fam beside her or say instantly not see heat na e ni fi migraine no say no ono de aka na do ho use for migraine bosre mu ka no kwasem papa de nyamiase me nche se na ye use because last week na me wodu nkwa me call pharmacy shop me do na system de man no do say doctor hwe papa yi not we do me man bi ono abetan say anya adwuma na me choki na me ye dum say damn pacho we use ni say no say o why we use ni say no kan na me say what say show o say one say there be na just we nru ho no me nya botre yi patch no say energy into obe why she say mama no more hand camera obe white one first one if you ho obe why first one if you ho o why second one we so obe why every ho eduro na nkasa na hand to correct we am the bay eduro na nkasa ni into we are now say why small blue ya why blue bi wo we are why ya bacho bra na me fan okay into na beti into na all ya the farm ho no say ya na all their farm so one to say shisho e che say one year san shisho so na other say wo nerves na ewu okay yes I say shisho and shisho why wo too yes na nerves na ewu I say no supplements in your maybe nerves in there say yeah active evidently that their farm within the next 5 minutes or better say shisho shisho na yi pain if you are emma with menstrual cramps shisho na ebuama enane clots na ma wo ti pain no when you flow so easy yes as for ahomka heat patch and me kan from obia wo ti ya obia me nya ba sesi anyame adaro ma ya to apeti bebia adwumade aye nti ya to apeti Ghana bebia so oba kumase a obenya Colinac Heba okay obenya Freddy Mens Ozon's Chemist Danny Farmer Imromne Ashtown J9 Pharmacy ewo Patase Costa ewo Dum Pampa so Alpha Dio Shops bia ewo kumase a obenya PFA ewo Tafo Western Pharmacy ewo Bantama Lancer ewo KO oko Cape Coast obenya Busi any Cape Coast Pharmacy Jeff Heber ewo Mankesim Takwa de obenya wo Ebuakwa any Nimdie any Chanek Pharmacy Takwa obenya wo Owas uko Sunyane a Good Day Pharmacy Green Light Pharmacy Mose Pharmacy ana Diamono Pharmacy ewo Techima Smart Heber ewo Obuase Sewa Heber ewo Mampo Asante Mampo Little George ewo Tema Community 5 any Community 2 Wedama ewo Ashiama Bensin ewo Navrongo Udukofodia obenye bi wo Gapson Eastern Chemist Owusko B any Hillside ewo Nkoko Udu Water Region Mount Zion ewo Ho Verdi ewo Aplawo Jeff Pharmacy ewo Soga Kope enchemu bia wo hia bia ana wate yenka for the first time osu pese bia wo ye distributor wo friend na Messia 0248 50 9003 0248 50 9003 and 0536 645 334 0536 645 334 334
obi a ohia bibia fresh numbers me ya ye ne bedi dwa a kyerɛkyerɛ no ana wate bibia bia wentumi anti ni sesi a wo friend kyerɛ mu bia wo hia bia no ye benya botre a kyerɛkyerɛ ne bibia wo benya bi atɔ wo shop bia wo friend be kyerɛkyerɛ ma age bia betumi e de bia fam but agisa akwala onya 14 years onya dunai ontumi unya 14 years ya untumi mfa bi ntare ontumi mfa bi entare oba se na meka oba wa fefuru oba o ma akwala enufo ontumi senya kan no a shop in Medina shop attendant ye man bi to say me dia fam that way you feel 45 minutes and a friend send the menses aba because no see ni sisi and ya the man for waist pain we no 45 minutes kwa no friend moja no nyina ade no emba no tumi ama aba ma wa ye free amanaba number ni hia me nti ensign mo biem 0248 50 9003 0536 645 334 Pachanini na mesa wo friend nchiremu bia da bia kotofo fro ben hwem nti ye besen bi se biem se obi yare diabetes or pressure or bibia enu nsi ho kwan onom edro bi or dedro bi nso a esi ho kwan ana pacho there be advantage we me say external use and to say bia for instance unemu buma doctor cho selicobics and a pregabalin high painkiller ebu wonom oral way advantage so be from external wherever the pain is now more that quick relief we are diabetic onumundro dada uti pain diabetic bia comes with pain especially arthritis betumi ya from wherever you feel the pain now oko aboa ma eyiwe fi that pain sciatica need the pain na obe use 3 at a go sciatic pain 3 patches at a go what the fam osisi echi ba kwa fam to ase what ba kwa fam 1 and 2 because sciatic pain travel through the nerves so we have to stop it wherever ekonenya comfort zone or jina home until we use 3 at what the back better osisi back better to ase back atare 1 and 2 for sciatic pain. Yes. Me patch you. And yeah, that's CP. Inti ahumka hit patch. Da kwa 360. And a day aba. Yeah, when you not here dance for. Bomodi an say ene onso obeko na wama wonsa aka wode na bibia etimi akoye na ya wono efri ho ede ama wo aha Akoma 87.9 FM Onia TV and Osakrom TV. Na wana wadi bi aba na mamembo edin wen. Papa mpacho betanse mame na meboa wadama na watimi ehra wonom ede ama me pa na enye easy sa. Papa Francis Eliagbe ahoda what the 101 cities. Amen. And Rebecca Slim on also ama 50 cities. Okay, nyame enshira Rebecca pa and Mavis Cruche wama 200 cities. Patient Kowonu on also ama 21 cities. Okay, enone edia aba na wo sono papa Maria Kitiwa Adam wama 50 cities. And Hawa Abdullah on also ama 50 cities. Okay, Beatrice Ohenia Sa Otu 51 cities. Beatrice Yamishrao. Paul Alazi wama 20 cities. Paul Yamishrao kesipa. Dovi Kofide Ameto Seth wama 10 cities. Seth Yamishrao. Mavis Chirewanya ko 20 cities. Ne Yamishrao pa. Okay, na Mavis okay you know 20 cities and Eric Bafo on also 20 cities. Eric Yamishrao. Sophia Boyson wama 40 cities. Sophia Yamishrao pa. Abdullah Karim Hawa 10 cities. Abdullah Yamishrao. Kenneth Kumsen Atta Abuaje 100 cities. Kenneth Yamishrao pa. Salametu Ahmed 50 cities. Salah Yamishrao bebre. Amen. Dokas Kobla 22 cities. Dokas Yamishrao pa. Samuel Edia 11 cities. Samuel Yamishrao pa. Veronica Gorman 19 cities. Vero Yamishrao bebre. Samuel Ewuku 100 cities. Samuel Yamishrao pa. Ramata Musa 50 cities. Ramata Yamishrao. Memuna 51 cities. Memuna Yamishrao pa. Amen.
Sanso and a Priscilla Nyakwa 21 cities. Priscilla Yamishra P. Aisha to Ishmael 7 cities. Aisha to Yamishra. Hindu Fusaini 100 cities. Hindu Yamishra. Peter Awu 103 cities. Peter Radishra P. Okay, Elizabeth Ashabi 21 cities. Elizabeth Yamishra P. Augustina Otu 50 cities. Okay, Yamishra Pa. Joyce Venato 100 cities. Joyce Yamishra. Okay, Jones Kumoji 70 cities. Jones Yamishra P. Justina Nana Benya on also 100 cities. Nana Yamishra. Justina 50 cities. 50 Yamishra. Okay, Patricia Sim 100 cities. Pat Yamishra. Okay. And no any baby across Kaisa Cristiano for you on na meka say 300 cities no na say so far a dia abano and mabobo no enti nana brabebo odin bi wo ha brabebo odin bi wo ha brabebo odin bi wo ha fi mu nyina nyame ehu mobo obo ne wo manyina ho ban akakakra bi fa kakra bra behunu wisian ni bi ne kata wo mu ani suo so kakra ne fasere hye wo mu anu wo mu sere no na e ba wo fie wo mu didie no na chese aduane su e ba wo su fie wo mu ani agye no na ani gye ne so ba wo fie efiri se wo na wo de sika e baaye se ye mfanto saa ne ma no emfa ma wo na wo de aba no kire se eye wo na wo de ani gye ahye wo mu afunu mu ma unse ade bi wo na obi de hye wo nsem a enye wudi o wamre na wudi ya na ye de papa nti sire ne ani gie na eba no na wo nipa na wo de baaye wo fie ene eba efri se wo na wo yi e de mai nti na bible say omam wo nhira se no wo je nti wo a wo de eba no ena nyame ye de e hira wo amanfo ye bian wo say obi de ma na okoso adore obi di papa so obi di adona na so odi adona tra so na so ekoso hia no ada obi wa de wo no onche ne se ma obroni bi ebekoso hia no a ene obi wo so oye adoye oma na okoso dore enti no sa na nakua ekire nti wo ye dan na wo yi pe nyame obehira wo de ma pe o se wan na ma me nyame bibia ma nhye na na emu wo ye dan nti obi wo ho a wa ye na adwene se afi abesun ono de ade a oye e de ma wisia na ekunafo nti ye nyankai mpo no na wono ahyase ono ahyase ka da ben na mo be hyase da ben na mbe hyase da ben na mbe hyase na ono ahyase ye de sese wo ye de oye a wo de sere hyehyehye amanfo anum ye to ye nsafro se wo so wo de ni 50 fama ye 20 fama ye 100 fama ye wo se ye keka nketenkete na bobom na ye tumi de aka bom aye de sese ye 20 fama obi se wasem na wo kan sisi anato na Akoma so pa ye friend Josephine Arthur McLean into ama ye 100 cities onyame onhira Philomena Ajo Jika 30 cities onyame onhira and Akafo Donko ama ye 51 cities onyame ye mo number no na ye mame akua kan wonso manento Akoma so sabe atoni pay Akoma so mudi bi aba akua 0245 30 14 0245 30 14 0530 507 849 0530 507 849 okay na ma Akoma no egusu a me kasa na me kase adoye de gese wanye eno no ayete se wo twi adwaye no praye na wudi twi no wudi mse praye na ono no enye adwuma obewie na wudi ne betwere ho no na apai se fite fe aya wo ho no na nka praye no nka ono so mfaso ne de ehi ono so na no ahohoro ma na ye fe kama eye saa enete adoye te nti adoye de o ya manyi ma wakoma mu mie wo de a ne se mede kɔ akɔye mobrofo bi adoye na onyankopɔn ahu mobo nti ne de eye give and take eno aye se wo twa loto no wo kra na adi kase no unse loto de ketewa bi na ekotwa wo wi anu abedi kase nti ye ka ne sei no
fa wo de bra fa kakra bra obi se me de me ntimi nto mo bag wo de na ye 50 cedis no fa bra ye de obi 20 beso so ye de obi 10 beso so ye de obi 30 beso so na ya to mo no na ya to Italia ne bi aka ho na ye de ama wo mo edru sa mre na onua ya pa ni behwe ya na efe papa o amanfo sere saa no wo bi anka oma oni bi enti na wo ba ha no enti wo de ma no inshira na wo benya afrim brasesi e ne fa kakra ebere na yen keka mum na yen fa nye ne fefefe 24 papa fa kakra ka ho na yen ko fa course no yeah so mo di kan ye free bright shase na yes Erade inshira de ma wo amen se Erade ma mo ntem breso aba amen ade bia free wo ho akọ obi chen yes Erade ma wo nu amen ebre yado ye wia bibi timi si na brabo na me kura me koye den eno na me se Erade se ade ya free bright shase se ye boa ma wona wo su asa wona community wo amen se one seed mpo na wa yia Erade ma wo nyina ba bi nkase wanu ho da never amen asema to Job okọba for ye ma ne ma srema ne ma obedru fie ade che reporter wote anya papa yes se ne madu wo nyina ewu dako enemrimu a knipa nsem ebe ka kire nipa nti wo sofo no kra no wo dia forbo no nsade be kire mo ama wawu ana de be kire ne de ye kwa soro kra koye den ene sisa ene se de sisa mpe ba bi ntira wo ya se de wo si ye wa so de mpa na nyame atena ma wo ya to sister ye yi mpa ye ma amen se nyame a oji as nsema forbo no ohira no yes omma wa forbo nkasa wo ne so obi asai se obema wasu omeye kira Erade ma onu nsu amen na wo de sere amen Erade ma wo nu ho da Erade nhira amen wo Yesu de mo amen amen okay patience a free years ato na kuma so the 20 cities aba bebo inshallah papa patience okay sanso ena Emmanuel Asumani ono so at the 20 cities aba Georgina Cheneboa at the 30 cities aba Christiana Obo at the 10 cities aba amen Lucy Tete with the 100 cities aba bebo asisia yame inshallah Lucy ma me mobile phone lines nti ye fa course na mo amudi bi aba no so and ye more numbers no ti ye fa course na ye the 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 okay inti numbers no ubetimi de wodi aba ye fa course no na mebupo edin no FM akoma kunti ye bekwa homa ne so na ya kire ya adwen dia fa ye nua ba no de ne Saudi de no na ye frɛ sofo no so prophet no otenenka oh watchman ye ne beka sasa ne tiefo nyina ate ne mom Pastor Julius mema ne bu ofu papa mema na wo ma send message dia mama no wan uyonko no mema wo mu bu ofu papa omunya ya said the Gomu Bessi Abo Wono, one Casanca, Ube, China Mexico, will be say, Marco, take him off or I stop listening to your precious show. O Yonko Bemo, O Yonko Bemana, what would you go so? Haseno, what it was say, I am a married man, but I'm not in total agreement with the pastor. Obi nso ye be ma no so de na di aba what we dey acha making kind na de akere mo okay papa jai papa jai me bo me na so bo me bu dey say da bia yi to da bia yi to na da bia wunyi to na da bia wunyi to wunidi ya wada wunni bie na wo se me ni but who can say that about Akoma wa bra wu so wo ba Akoma enye da wo be yi ato ase na dia yen wo de kire ba ekwa wo de kire ba wo de o se kire ya ba nche ya Akoma
Woto money amane wode ma begu a ye bia eya akohoma. Ensumbasaji. Tuye sika akohoma. Ensumbasaji. No. Egi gani la begu ambasaji. Yes anye. Ya wo wo. To ba nchire board ye na ase emfa de na enye kwa. Ya ba yan kwan ye. Ya ba yan kwan ye. Abayere chilati. Wo de ja na ase emfa de na enye ma. Etu de ye kwa homa ne so na kwafo nchire wo ma dwene. Wo ho ne ye nua ba wo Saudi asofo yi age ne sika 0243114497 0243114497 and 0322498035 0322498035 wakoshia no wo TikTok na sofo abebudo e di ama no gigi ne sika saa na wadi ewi a kira waso oba wunya sika send me ntino me ntumi ne won toaso ebiemu na 0243114497 0322498035 happy birthday enkoma Beatrice Ajeman aka Rama ewo Feyiasi Lake Road wey Efri Francis entry ya wo Roma Hill enu nti Beatrice Ajeman happy birthday enko enfama papa yemfa course no bi bela bi ne bi aga free Pacho we didn't hear say Mavis my brother that let me say the boy in the TV channel it's auntie Mavis Richard me say my yes wow Nyamisha papa Mavis nti Hannah Edwin Hannah so edene de aba we didn't baby akasa free hello me kasa free ka swanya no yo mami etio Papa no anya ni ye kwa apenso masani 100 cities pesia masani 100 cities me de boy janka no we de boy nyanka onyamisha senka ye be phone lines ni to say na say mo friend sa ma send say ya enke be ye me de papa afi yanko udi ni baby akasa free ma ho so bi ejuma pada se samampom no na se den ke fini ye kuko me kwa the time of the thing so the phone is really you the time you desire to eat you say area no but that's what say no what do you say because the when you see to me right that's it me so me da se papa madam mo the personal phone no ana donation line so no yentumi mpeke call no ewo so nti ya the phone line no atodwa phone lines no eso na obefresi within the baby akasa free okay mami yetio mpacho me kasa free kaswa ya me say because like come we ni wani fa mpacho ye wokuma say ti me pesa mi fa bibi ma na mami pacho ye die niema atabe me pacho wadama ye die niema nta de ho ni mpawani okay and I just say bia with the money VIP na ye kokoje and I me anti mami fe okay me da se papa na Majinko 11 Ventures amaye 20 cedis Juliet Owusu Echa Onyamishra wamaye 200 cedis Linda Isando wamaye 50 cedis Onyame Inshra Teresa Aite wamaye 100 cedis and Esther Donko wamaye 20 cedis Esther Nyamishra within the baby akasa free the pacho within the baby akasa free la pra Pacho yetio. Pacho within it, yes, say. Yes, Santua. Oba ya Santua. Oba Onyame Enshana. Onye wakuma swadi enfa Emma. Within the baby akasa free. Hello, within the baby akasa free. No, your family Justina. My son 50 cities now. Justina, what's send me Pacho me boy in the bio. Na onua eko break ena na mebobo nti bia wo hwe no TV so wante nti Justina wadaroma mabo edin no pa onyame enhraw de mentumi no nyame ya adomu a ochena meba bebobo ebre no
aye brekra e de awie Gladys Apew 40 cedis and or de amaye Belinda Champo 21 cedis and out the amaye take Asante Isaac in so what the aba me brena sunti nyame ya adom ochina meji adwa ne aka nyina me kwotworotworo na me ba mani amfa so mabobodi ni nyina e de ama wanti wudi na enye boapaye ye brena so ebusu apani sami Champo Shores Pepe Little Muhammad Akoma Sports what the so Lawyer intimidation. Uncle Kobe. Ebenezer Barcelona.